mediatina all day. This Akoma and dance your night yet to mediatina all day. Akoma Ejo, Akoma Ejo, Akoma Ejo, never made it. Akoma Ejo, Akoma Ejo, Akoma Ejo, never made it. Echo baby ko sivi, oh how baby ko sivi. Ayaka baby ko sivi, oh ham baby ko sivi. This Akoma dance your night yet to mediatina all day. This Akoma dance your night yet to mediatina all day. Akoma Ejo, Akoma Ejo, Akoma Ejo, never made it. Akoma Ejo, Akoma Ejo, Akoma Ejo, never made it. Come on, Kabi and Kosivi, come on, Kabi and Kosivi, Asante and Kosivi, and you bring and Kosivi. This Akoma dance your night yet to mediatina all day. This Akoma dance your night yet to mediatina all day. Akoma Ejo, Akoma Ejo, Akoma Ejo, never made it. Akoma Ejo, Akoma Ejo, Akoma Ejo, never made it. Oh, I thought I was Nick Kwanwa. I call Run a Bisa. Miss Alphono, the soft ladies, me in full so the gentlemen. The baby son, now no Zinzan. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob say, the mob sound zero. Your baby, you saw on page my. I call Kakan, the wild dinner. The man worrying robbers and Kuawari. Akoma Ejo, Akoma Ejo, Akoma Ejo, never made it. Akoma Ejo, Akoma Ejo, Akoma Ejo, darling, never made it. Akoma Ejo, Akoma Ejo, Akoma Ejo, never made it. Akoma Ejo, Akoma Ejo, Akoma Ejo, never made it. This Akoma dance your night yet to mediatina all day. This Akoma dance your night yet to mediatina all day. Akoma Ejo, Akoma Ejo, Akoma Ejo, never made it. Akoma Ejo, Akoma Ejo, Akoma Ejo, never made it. This Akoma dance your night yet to mediatina all day. This Akoma dance your night yet to mediatina all day. Akoma Ejo, Akoma Ejo, Akoma Ejo, never made it. Akoma Ejo, Akoma
man, you mean as I didn't be so. Don't need to come for a son in your kill. And you want to strong from and you want to shoot. Oh, no, I got a woman who did then with a hand who did who's the goose again, who had to hate. Who's the goose again? Maybe I see Chammy Mao. I'm a friend down. Send me. Mamma, in the style. Mamma, Miagas and Chinan come from what you're back them on the machine, and then you know, Yammy was at a son in your baby. What was the end? Yeah, almost all more ramming one as electrical shot. Hey, we are somebody. Whoa, we are somebody. Means I don't want them. They're more to me can't some. Can't some let you know what's the end. Mammy is sweet you, and some can. Oh, to me, I say, let's be them in style was style with them. Could be for you, I want to send you and come up to me for crowd to action. People in about your better phone at you. Come in something. That's a bad. What just pass a bad no. Hey, would you know what you're catching up? Why is our work room? It's your poesia. Maybe a poet and then able to get that. Maybe a poet and the no. Somebody say, yeah, that's our style of Rampuno. A minimum come fast from me, yes, I dare know. I said, you prime minister me, yes, I been poo. It's a new crown for my style in my yas and can make higher science means and Kaibi. I'm not just said, Muguswaya and about you, and I bow an issue. And I was in Chanimoti and said, Pasianity and now good day. We doing science to my good day. Ọ̀dọ̀ kwadi ọ̀dọ̀ ẹnu ọkọ fún ọba ọ̀chẹ́ ẹ̀mí ọba ní tútù tí ní bá dùn ẹ́ já ọba létí bẹ̀ẹ̀bí o. Tí wọ́n bẹ̀ kúrọ̀ nà ó bẹ̀ jà fẹ́rẹ̀ bá ti àṣẹ wọ́n bẹ̀ jà wá kúrọ̀ nà ó wọ̀ sí díẹ̀. Kọ̀síyẹ́ ní ti àdáná wọ́n bẹ̀ fi dáná àmì nínú tù kọ̀síyẹ́ ní ti yà náà gbúrẹ́gbù ọ̀dọ̀ mi dá yín sàyẹn súnmọ́ gbúrẹ́gbù ọ̀dọ̀ kwadi ọ̀dọ̀ Kodi odo nyuma to chire odo oba I see and we kwa ye de won ani we say waja wati fie na wodwum na wo tuo na wodwum ba odene ka pe adene ba pe akukesi wona esi de me kodi me ba semye mai yesu Nado marako, semie mai, Yesu, nado marako, ode me ko pe, ode me ba pe, oku kisi, nesu de me ko de me ba. What shall I do? Not my bite, not my side. Send me a mitibiara. Because Akoma ejo, never This Akoma dance your na yet to me diatina order. This Akoma dance your na yet to me diatina order. Akoma ejo, Akoma ejo, ni ebe medre yetumpo. Why Akoma ejo, Akoma ejo, dale, ni ebe medre yetumpo. Hey, what you mean? Aye. Nyako. What you mean? Nyako. Aye. What you mean? Nyako. What be a coffee nyako kwa ende? Ekudino. Ha! No Akoma yo say what is this? Kana kan biu. Akoma huri sa bindikam. Akoma FM. Nya sam katwa. Mitika nya mchadi ko mu ko du fie kwa sam chechete.
to the better so near garden, madam. Don't know to the night, and Sandra and one, many pair of friend of crab. Then I'm going to be chillin', I say, Massa, well, wife with your boy. Then you come broken heart, a man need to me, meant to me, lead that price, I'll buy your mamma. A friend broke me, say broken heart. I tell me, Papa, that she was saying, Mamma, let's all die over on Palace, when into me, Katana, biatch. Because damn it, the dog away, no need your baby beyond the consider that's our love on the first. Then you mammy, one is a metuna capella, so I'll quit. To mommy. They brought your money to mammy, to be mammy. What is your only partner? That could be a human, my sorrow, college, you so. They concord to many, or sublet to every Medina. I bring many boys, so I pet, or him in the MC. Akoma bring. Eya mi wushi yenye. Medi ya kukudro kone ncheko bisa ni din. Osere shemeni. Ehwana wasi gumi. Onko buena noa wasi efremi oba sweetie. Sweetie. Udino honamse. Ubiba ho ofe. Fawako mama me. Saudi wako mama niya. Enso me de ebema. Yenye mama sehu se odo. Hadi edina kumem. Medi makume nina ma. Sweetie. Medi makume nina ma. Sweetie. Ubekume. Ta ending way no madam. Mommy, they brought your money to my to be mammy. It's your only partner. I could be a woman. No one of them is in a hay. You know, so that I can't do this on a meal life. Let me say, I was saying, and I was saying, to be son of a highways, obey you, be my son of Johnny, and obey you in the bear man. I'm a virgin. No, Johnny, Karen, obey you in the bear man. I told him better by for some Debbie. You know, yes, I didn't obey repeal. Open man, let me say highways and man. Now, when you dear, obey in the Bama war, what damn one obey in the Bama war, and him obey each other. Come on, let me say highways need your buying. I think about try so obey repeal. And I'm Johnny. Now, me tibet so down idea or to say, oh, but no one charges that and what charge? Our charges just what bonnet head and oba. Like Nigeria need so never need to that. Okay, ya mamunyina kwaba at back 87.9 FM. Akoma Nsem dwumadi braso awia ma akoni abedwafo yetna se ena yede ebra wo ehinifa ena wo wodi ane se obetna wadwa no eho na onso said yetie bia no watumi aboakopem se no me ensa bebo ayebe me yemu so na ye fiada so de awada enyim se bibia etumi esi midin Marcos program no de Akoma Nsem ewa Akoma 87.9 FM adwada kosi fiada efri awia 12:40 edikosi 3 p.m. na nakwa koko wa ha sanso and Pastor Julius Naba, Evangelist Samuel Mensah and Ishmael Heward wano and able me chidom and adon jinse me producer Belucci so edieko social media na Facebook Akoma 87.9 FM. Follow, like, comment and share. Follow, like, comment and share. Follow, like, comment and share. And no Facebook no and YouTube Akoma 87.9 FM. Subscribe and your notification bell no so breso you get notified na also share ama foforo to me enya bi na wonom share enu nti baby a wo bia no bomodi ase nei also obeka ye ho na yede Akoma Nsem dwumadi no yede abrawo sade etie no a Free FM 97.5 ewo Techiman manager dachi na pamfo iachiachi amo papa na Nike Pizza Fan Club GHUK one so ebo yen chidom Ezra Fan Club ewo Hamburg Germany Mrs. Boadu and Presido so and dropping ubenya yetie bi wo ho your basic information center and we dropping odrefe anointed fashion one so afa dwumadi yi live anointed fashion enunti also benya bi etie ewo boadi ayeduase
Raquel Minerals Limited, Papa, area Yachiachao, Nana Safwedu Information Center, Sante Mampo, and a total filling station, Angonaga Junction, Abribiano, one so a boy and chidom papa, na mamini kai Emma, Nana Kwaba, and watching what Mahima said, yeah, was here chinchim do queen, na when you do kubo, boy, now Kushiano. Apia dugu. We dey dugu ba. Unse na Yesu so no ne ya tape dugu boy ye kwa asori a. Nti ye nyina so ye kwa asori a ne ye chim dugu. Nti amaduku body we yaze. Beti me chim dugu na ma. Papa. Konto nyina be. Oh papa. Ebia. Marco, and I know Yenny Abema Ferguson. Yeah, no. The case about yeah, so it was studios, I say, and na Ferguson Ababa wa ordinary by no na a queer tutua, queer tutua. Na Sanano, ya bomodia, see a better queer tutua, yet Mahumanua yenya. Mum near yenya no a tutua mammy. And yenya no so eka the side of the story. In fact, Sananka yenya queer to 2 mamia. Na ye dream say abusheni na and I said one more can boom and one more person one more train obiba edie. Kopem say yenya a queer to 2 mammy who said there be mammy when you be a womb set what tia branch any day one and I can say 1 or 2. But any man na ekos one day. Enya dia na mami onim ho ba na ena no tutu afre ai mako ya tutu aka ya tene nkapa ofre o se ampa ohia abrante ni Facebook na try say omu didi omo ho nkomo emom na owokunu na nso na woni ni kunu ntawantawa abam 2 years mu a chese obia nhedamfo obia ho saa nti wo hia we de na chese omudidi nkomo no na chese wono so ahun se ene wanya be ma wono so ne se be sha abrabo fofrance na wo de niema ne baaye so de niema ai wo se niema ne de wo kase wanfa ma na watwa ntro na nsumade ni chei ni bi wo ho amanfo betoto a na chese enche na apopo nti o ka kire be ma no se eniema no omo de ka omo ho a na apopo nti ayeka ena perfumes no de ohun se ankese se wode jebuo sei no ko dwaso no na chese onya na saa nti ebi kra o hyehye kem ena ebi so afrifri ebi so ewo ho a yentoye a ne nyina eye ka ewo ho ena saa ne sika na wode baaye no 15,000 no ena de be ma ne de be share ne nsem cash ena enuoma no so eni ni sika bi anka wo boaboa no afri aware ase de akohan dan wo de be ka 2005 bi ma ne ye nka ye 20,000 nti we ni be 15,000 be ka nka 35,000 ena wo de ekoto ka na se na eye nadanfo na ikunu na wo de koto ase ese nka wo mo boaboa sika na no na nka edu 60,000 na nka wo mo de kope ka na ye de ato enso entumi andru sa na nyame ya adom a se de ensem ni nyina ekọ no wono ate bi no wono so nyame ya adom a yawada ye di yanim ya obekeka eniema na aka no ne de edidi wo ebi wo kam ni nyina aba na nyame ya adom a se de tie bia no ye hwe nanim se yawada wate yenka yawada obefiri baabi o bia na wapiem wo aha eja na hye no nti ne ho hyehye no ya adoma ye hwe nanim yawada obeba ma yatena se na baabi a esese ye de to bia no ye de ato kama na enye se wo ba se wo bebu ne kwase a nti de wo ho bia eno nti atiefo se de akua tutu ama ye te ne nka no ena ye de abram nti ye hwe nanim ya adoma yawada ye betena se na kwaku asante papa panyini na
ɔne akwadaa a ɔyare kakra ɔyare akwadaa ne yare ɛnyɛ ne papa mu saa papa yi ɛne na na ɔwɔ hɔ a hyehyɛ hɔ a wɔka kyerɛ maako sɛ ɔka sɛ ɔne ne na yɛ ana wɔboa waka ɔse maako me ne na da nti yɛdeɛ de yɛnim ano sɛ nanka yɛhwɛ papa no anim sɛ ɔbɛba nanka DNA akɔ soɔ because ɔno so bɔ aberanteɛ bi din de yɛ dɛ ɛhyɛ wankɔ na hɔ ɛna yɛnhunu yɛ mo kɔ mo yɛ taaso de ne nyinaa na yɛnyina hɔ nti maako tena mu na ɔsɛ papa wo deɛ mɛnha wo ho aha DNA no me ya mamu free bonto said ye be ya me nji ababa wo ya wote ya me nyini ni ewom so ye yarefo me nyini ni wo mutumi ye bibia bi nti said ye tie bia no papa tu anamo ye dey ebra wo de wo ba DNA no wuntu aka nia mafa ho ka se be ya asundue beba na me nye DNA no na papa ho beti na ho ate yopo eti ma ko ni papa idi nkomo papa ne hye se anopa tutu hwenanim afi de ma ko hwenanim na bedwafo hwenanim papa ya ma enti ya wo ha na ne ba brantie ba ko o se ye friend Kofi na ono de one ne papa kapa one ne papa na ebo de ha ne papa nyina one ne di ho nkomo ne ko na bra bom bia ye o anya bia one ne di ho nkomo enti nyame adom ne papa ne di nkomo se ababa wa ne de one nada enti okra ne se wo ba ha enti onima de kro nti ne papa anye de ama enti o ginam ama ne papa se nyame ya adom a wo frɛ ne papa onfa ono so won kran enti wo beba na wakɔ ne sewa bi wɔ hɔ na wakɔ ne kura hɔ na wakɔ hwɛ sɛ ne papa wɔ hɔ a sɛ ne papa wɔ hɔ asomdue mu a obedi ne papa akyi na ono so ne papa aba na ya ye DNA no fɛfɛɛfɛ ama na hu sɛ ye ɔmo nua a ɔmo beginam na ɔmo ahwɛ ne kama ɛnyɛ ne dia so dia na kyerɛ sɛ ɔmo so apɛ baabi asi enti na last week mu nyinaa de ɛkɔɔyɛ no ɛna mpacho ye de ho update na ye de aba sei na ye di adwuma o de bad ya ye bedi akire na ya toto ne fefefe e de ama me da se akua enti sabre de ye beko na ye ne ye rabi akodi enkomo na ye pese ye huna de kodi enti a ono so oba ye na yetumi eboa no papa mame ma wa kwaba mako ya so na umpomu te sei acho nyame adom okay yada nyame ase papa wadama within the saying me dine de kwa menyana ene dine ba ko so etoso ye onyana Robert kwa menyina anase onyina Robert acho mako me da say na mira onyina Robert efri hene na ebaye me free barekese asuofia amoman okay na asuofia ne me kuro man kasa barekese asuofo amoman okay awie mako awie de boko then Nsem ho mitete e program so na ana mini brent no anadwo na mete no ayi kakra se akua doma offense ne ba no the program bia makai no akua doma offense ya na ne ba no DNA no na ntimi antie mu asem yi bra me tie na ismo aka bibia wi na akoti se akwala no DNA na amfa no ewo ne papa na o maame ne kire no ne firi ho no na kama Akoma oso obi agim sika hunu bi adi a mfa so obi ani so obi agim sika hunu bi adi eno na ase ne sen ayare sem mu ana me pese semsi hu nipa no obetimi ahwe me ntimi fa kwan bi so senka sika wo kan no me kotua na wa aye enuro na wa hwe me akoye sika hunu ana waje adi na me dwene ho am se sika no sem de bre akwara ikura na o ma me de hwe no a kemfa so wo so ma me ebi amenya hira firi di saadi a free sa mrende kono ya kakra bi amenya na mo hu bia mepe akwara na kira kwan na ya masendi bia ma no na nu akire susu no menko aso na metie ti se ne ma me ni ekunu dia
na nti ase be ya adwuma kama penechi akwara no ma me na tena ne nyina ka bo ma hwe akwara no Nsem de to am ha wie ma send na iska ayi 20 Ghana 200 Ghana nso so no ye hu na kira kwente no yintimi farmer Okay, meba sisi ya wo de twa me got this lovely shit on American for the amamo. Ya de monko na ye na eye glass jar na de egu mu kama ne sa intino esi ho a enya de a eseye. With this lovely shit on Mr. Wada ubetumi e de bibia bi fante gakenke benkum plain rice jollof wache bread say ubi bia de shito di bia no also ubetumi e de 0202 038412 0202038412 Bomodiana Emma Wasanka, a year goodies lovely shit on also a binemum. I make a child say a year Jojo drinks and also a year come a year papa. Every for the one answer Asha say Jojo drink. Mr. Wada Bomodian say a navy bibiada we biano ube to me ama onsa akebie. Now one cassa will be say no question say Jojo drinks no a year come and what the near womb bibia fra will be any more a bit to me. Akwakofa how a day abre wankasa wapomete enunti mawonsa enka ebi sesia baby a ya ton drinks bia no ko wa benya bi na he pasco backup session so ya to ni team se wada casco ena dia ba enunti wonomu a ebeboa wo brabo ni ye papa eno ene ye friend he pasco he backup session no wada ma bomodi ansa onsa beka bi ofuma bia mu 0557453579 0557453579 Haxa Mr. in the capsules no all satan for drene ya o ma wonsa ekebia all sending in so asie betutu e de free ho friend 0240238310 0240238310 na ema wonsa enka ebi enti opani wadama wo so wodi no ebiem Robert Onyina Acha okay na Robert Ekwiadoma ne program na ye no emu dia hin na wo hweye epa cho mehwe tamwa ode na asem bedam na ya najo TV so na mehwe na se wi ade be bia mekoye adwuma ntimi nya bre ntimi tie mu papa na wadam o mepa cho na wo mfie sen wo mfie aduosi apepe 60 years pacha wa worried that pacha but se say there oba no oni ni hobby ni hobby ti oni oyire ni jaye mfie sen ni jaye ni me jaye tie be nsia atwam 6 years atwam okay wo ma pacha wo ma nine for omunyina free ma me ba ko no a pacha da bi miensa ne free ma me ba ko no miensa free ma me ba ko pacha na ba ko so free ma me ba ko na ba ko pra na ye panyin oh okay ba ko no na ye panyin dio oni oba ba ko wo no na oni di otoso mienu be wo miensa no e de e ka ho pacha I see na ono no wo free mu na say awarija ye ne bai nam kwan bi so awarija ye ne bai na mo awo so na say oba no so emienu miena adai mako se de kwaye ye no ayi nsem pi ntimi kura na me di ya pa na no onu wo hu ndi ya pa ndi besi samre no na me kasa no mo won so kura kasa me ho na nsan ya na ama kwaye wa kasa me ho enso de awaren sitie no nya de betimi akwa animu bio ntumi ne no ware bio pacha mako ono na ye wade ma ne ye wo ya sa I see abusia kura bam a ekofa nsem bebre kodu ba bi kura nka enam wo no oba no ho kura nka obi kura echemi atum atam so me yare serious pa ntimi kura anye adwuma ono oba no wo nyina na wo yare nti mu jai no nyina na wo ho fa no bi a wo fa wo anko oba no behwe wo na echemi atum baseke na me de corporate station free baby am wo corporate station asande ekofie meniska wo me ho sa ase metimi afoforo ka akọ e di akọ ne aba oba no anekwa report wo police station da mpacho da bi eye omu ano kasa bi oni ni nua ba ma no kasa bi na um ka kire nipa afoforo a enam so say na ye emme agrek emme se me de me sa koka se me to ato form a de ope bi an fanyem
so na fu me na me a emefu no me ne oba na ye na me ne asase wura kwache ye se me chefa no adwuma me ye na ya petese adwuma nti me ye se me nto me de na ye nya asase no so asase ne abe ne nyina kra me toy ye chewi me toy asase wura de no Okay. na de kotwa ya se oba na se me ne bie abusuafo abam sa na me dane me fama. Oh, okay. Anu mo na nam so anka ye chimi atum se matum de awie musu mo no me de dodo na de be ban se ono artist ka be 20 yan chimi ntum. Okay. Yo, Mate Mesan about so ebia Mr. Onyina na yenko na yene Unicam Ghana Limited enkonkoti enkomo. Peme na mame ma wakwaba. Yeah, I know. Mame akwaba. Yeah, and Na mumpomo te saying. Eradi adom ye ho ye na so e. Nyame adom me so me ho ye. Na Unicam Ghana Limited edie ena ye. Unicam Ghana Limited and Unicam Ghana Group, a pharmaceutical company. Nature said the inru and a young adwuma. They supply a lot of facilities, in brainy facilities, be brainy and no more adwuma. Our Ghana hyena. We have bare 5 branches. And we've been in Ghana. Our Ghana has a bebro in Fiediasa. We are not new. You're never for cry. It was system mudada. Okay. Inti any church modwuma no mo family details. Okay. Ti adwuma ye di ankasa ye inru. Na your office wo Accra inro abrofodro. Inti ba antibiotics. The quality antibiotics say 2 years here. We are one number 1. Na enekra de ba teacher no ye wo aduro stronko and a supplement stronko a eboa ma ana mamefo o ma wo foforo. Okay. Ye hwe ya sisirem nansia niam bibire asesa. O compare ma no mo 1980 e de compare enemre me 21st century no a niam bibire asesa. Nti so mo kwa awo so a empempi na we ono ma nufusuo no emma sada na kankan wona wawo won see 3 CS no. Ichoma because of stress ninti no eya on tenya nufusuo ne ntem ti na esi expect no nti e wo duane do sonko a eno ne boama nufusuo ne simi bantem na ade bakon a ewo oba a wawo a ne nufusuo mantem no se e makra ne tete ha ni sugar ebekọ fom e na ade bako kra yusuro ebunu, that is jaundice se onya nufusuo na eno timi boasi ebunu anokwan na ehwe oman bia nko sukuro bia kan kwa yehwe nkora dodo ne ma apomodin ewukuro nim ne dia ka the development of kuro no enti se emma ehoodin anaso mapomodin besisi so no e was yehwe sa ne ma we nyina ne ka ho asem ti meka say we are also contributing to the development of the country by attending to maternal related issues. Okay. Enti edro no waka wacheche no say oba obewo na onya nufusuo ni ade edro no ankasa din no yenya enya edro be ya Efre edro no Nutrimam. Yes. Oh, okay, I see. Nutrimam. Okay. Nti enuane no ben na wo sa edro Nutrimam a ebetimi aboa oba time obi a wawo foforo. We dey remember my sister. Oh yeah, dietitian edi ho komo. me da se ye hwe Nutrimum na se de me nua be ma e kan ye no Nutrimum no e supplement ti enhye da enye adu e supplement a eboa oba a wawo ne nufunso entimi emma ti ye hwe ne combination na contain nuane no anase ingredients miensa ye wo fenugreek seed ewom ye wo anise seed na fennel seed ni na eboa contain vitamins and minerals by ye hwe mu pa contain vitamin A, vitamin B, vitamin C. The very most important thing is iron. Yenim se oba enyema ne iron requirement was so also at the same thing. Your Nutrimum contain iron se ne be ya wawo no se dide no kwa enye ya ebe supplementing iron needs ne emma oba no enye anemia and a good amount of vitamins and minerals ebe boy se maame no ene akra na enkofa ya we bia embrewu. Sabre ebia obi hia bia na se opebia number bi o a obefre ana ba bia ebi obetumi akwa obenya bia na Pacho me de me number betudwa 0241 38 38 10 17 17 17 0241 38
38 10 17 we ena ehin fanso no yakwa ye benya bi ato nti say the pharmacies oman mu nyina open the dodo atu a wholesalers baby obefa bia than the farmer PFA Silver Farmer Costa baby obefa bia cost nutriment breastfeeding powder bia benya bia okay a powder okay inti sign na obesi a mixing obenom okay pacha was sachets emu into nya sachets ba ko the ba mix 250 ml of water na wanom at go 250 ml of warm water not to say ensu ya de there and obehia gum inti e was sachet mu and na e wade no aso obekọ no sachet ba ko ope ba kwa na ate ama no okay na ebia mother no obetumi anom dodo sign na ebema ne nufusuo na ba because ya moken my sister Odimachi ya experience bi bra owo ne ba otoso mienu but na emma in fact ye bra pa ansana etumi aba tuto nro bebre ko hakoji we na agadia enti no obenom dodo sign ba ko petumi ma nofo no hyehye ana dodo sign timpempi na ofa ba ko na etanhu se eba within 30 minutes to 1 hour ose nufusuo na hyase eba but ye wonkofukuo bi onoma ofa ba ko a emmoa won bi onoma ji so family no bo afa bro so na miensa nti every 6 hours bi anaka wafa ba ko na addition ko ne se spices e wodwa so ene wom e fe bibi ani seed fenugreek and fennel seeds chi no ye fe ba ko inketenkete enye adefufuro bia e de wodwa so ya na yakeka bom ene de afra na nti very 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 healthy then ka so we do if in supplements yes very very powerful supplements okay na yenhwe obi owa ti sami amiti we me the mama na enyo no ba ma bobo ashase ne nnom no etisen emu ede pa ye se wonya binanu ma ebeso odem kwa mo anu bebre emu ede enti wadawro ma mo amohwe yen efri achichiri ene benche ye bema warefo woyere awo foforo na se enufusuo no ema akoda enya akra no nya bi ennom a wadawro ma bomodi ase obema wonsaka nutrimum nibi eye powder inti onua ensuo no na sede na mo ka na dodo no enye obi anenim se 250 no obi anenim inti bi oho aya na omo cup bi cup bi keka ho your cup stronku bi eka ho but ebi obi on mo we nya sa cup ne bia oto sachet water insu na uchemu mienu that's 250 ml. Money 500. Uchemumi na 250 ml. Ebi kwa the fra kuku because ebi on my bi anemu ye ne dedodo. Ti bi on what kind kuku you know the afra no with the say aduane. Kama etimi the fra kuku. Tombra so e. Etimi the fra tombra bibia. Betimi the afra na say wadama. Sama supplement. Supplement. Inti ni dey no tie ni ye wo kwa akoto enkoka se mehwe supplement bio obehwani akwa akofa bibi foforo e de amount enti okwa wo se oto nutrimum breastfeeding powder okay na nutrimum I mean spelling N U T R I hyphen them M U M nutrimum sana ye de no tie ye wahodo bebre odwa so but the original one N U TRI -MUM nutrimum breastfeeding powder. Na eno no ne eho abosio no etsai. Make abosio atiase. Eba in sachets. Ne color no. Yellow, red, yellow. Sebe ya okwa na ye fufuro bi ma na wo behu se da bi enye we ni bi na bebe. Yes, nse no yo. It's a production issue. A squeeze so. Na mo di bi buy. Akudia bontinka aye foforo san nke de kire wo mo na onipa kwa screenshot se be ya okwa obetumi e de a kire se we nu bi e na me pe ne ankwa nkofa foforo bi ama no okwa na anweki a osi ama akomo yi na no mo ka no enye adwuma ye mpe ne sa enu nti emi se ye bese atena se ebi enu nti no next time ye chance ama ye de no a kire but okwa osi ope nutrimum ya spell e de ama I just say one so de ko yemfa number no ntu dwa bi in case obi kwa akotobi na bi be kire na adwene ye refi se bi obesi anom no ne ade a
ono so fra wetumi achi mama number Number 0241 0241 38 38 10 10 17 17 0241 0241 38 38 10 10 17. 17 bibi foforo bi wa mo be ka ho amamiala. Okay. And then so me best me wish me marketing manager, Mr. Sandip Davali, me wishing a happy birthday. Yes. Okay, nti be happy birthday. Name ye ka kire owofo bi ya wa wo foforo. Se ne wo ya wo hu se woni breast milk a wutumi no. Ye ni bra wo so no anopa wi na anwumre. Anopa tumi fa ne brebia. Brebia so akopa bia no. Wada roma wutumi efa. Ni na ne se wato na wapensu ya eye dede. Na je say you are good to go. Ono mu a enufo no ebe hyehye. Wonam kra na hyehye. Abofra no so no na adwum baby ba. Nutrimo supplement no. Menufu so abofra no mu a awohu na de kra che no tabuya. Sabe bebe. Nse wa pomodi ama onsa. Enkwan de nka. Ubetumi de afra koko. Ubetumi de afra wo Tom Brown. But ana ubetumi de agu nsuo de mu na wanom enfan kogu abenkwan mu no. Okay, give us a share. Yami inshamo. Aha, Akoma 87.9 FM na fei oni ati Akoma Nsem dwumadi no eno na wo hwe na wutie na yenu abema Robert onyina na edi kopo na ansa na meko yenu abema so na enche ye beba enra na ye wo project bi ewo ye enra na ye start ye no kwasam say emergency enra and ye start ye emergency 7 July doctor say we there ya enye 7 July and na Christabel ne surgery no Marco and na bedwa for me person me ye no say 7 July no na eniema enkekensi ani a ye tu shada ebeyere enunti en ye diagnose no ye de ne chef die mu no ye hu sade tumor no eti grow ewo ni brain ni mu no kwa okan ye no in fact na ye nyina ya boto ye person ke ye ne no ebekasa ewo TV so ana ye ne bekasa live ma watumi a church mu but doctor say I just say osiki permission me pacho mo mami akra na make say the other way enti doctor say I just osiki permission ansana watumi akasa ewo na nyo ka nyina ne say stage na edru no e was wo mutumi eye surgery no ententem because enyini ena demo a enyini no nso na ekofa wo how bebre aba enunti eye 7th July enti ye ntumi nwie say appeal we 7th July e was ye wie no be ebia 5th na omukọ prepare wo mo ho kọ 6 na doctor etumi eye yakra ne ho niema ye wo so mo ye na duro bi e wo so mo do wo no bibia wo so mo ye na oma ye ansa na 7th no surgery no akoso eye 7th July ene eye 26 in fact ochina ye madwuma 27th ye madwuma 28th ye madwuma edwada ye 1st 2nd 3rd 4th 5th eye fiada esi fiada die enunti akwakoye asudie ede amame eni team no enyina mo adawroma eye you can say brain tumor na adwene no mu no na yade bi develop ewom Christabel ewo enfie nwotwe 8 years na ewo ni benkum so a start wo na adwene no ebenkum so enunti eya na ama ne left ne nsa no opegyase ya ene bema na pegyase ya obonse esheki beluchi na ye hu me nsa no esheki se ya na ache kakra nti se nya ne nsa ne nko first kwa de na ye ne nsa ne nko ba se no eko ne nan
nti eduru baabi a ne nan no ehyekin no a ontumi nante ɛwɔ sɛ yɛfa no yɛpagya no ne maame o deɛ ɔne ne nam o saa abere ne duru a ɛwɔ sɛ ɔmo ba ne so ɛde no ɛhyɛ kyire nti sɛdeɛ doctor ɛka no 7 July no ɛwɔ ha ya nti sesei deɛ yɛni abere yɛhia nkorankora biara mu a na yɛde yɛka no sɛ brain tumor no sɛ ɛyɛ kɛse a yɛde bi bɛtoto so ama wahwɛ ɛyɛ kɛse a sɛdeɛ obi wɔ hɔ a ɛyɛ no obi a ne maame nyɛ sika nkɔyɛ abusua ne nyɛ sika nkɔyɛ nti ɔmo ne nam ho saa ɔbo sɛ na ɛyɛ kɛse a sɛdeɛ esi yɛ yɛde bi bɛto so ama wahwɛ na wahunu sɛ kwan biara so ɛwɔ sɛ yɛboa Christabel na 8th no yɛtumi yɛ surgery nti adwene ni nti wɔn adeɛ no a sɛ ayɛ yellowish bi no ɛno ne tumor no so ho ɛno ne tumor no ɛno nti brain tumor no nti egro enyini nti enyini a na ɛgye adwene no ɛfa na everyday dadeɛ bɛkyi biara no enyini akwan sɛ ɔbaa wafɛfuro wanyinsɛn foforɔ dadeɛ bɛkyi biara no enyini akra no dadeɛ bɛkyi biara no akra no develop dadeɛ bɛkyi biara no akra no develop nti ɔbaa fɛfuro foforɔ a nafu no hyɛ adeɛ kyia ne bi bɛka ho adeɛ kyia ne enyini nti wobɛn sɛ 1 month no nafu no pagya kakraa bi 2 months epagya kakraa bi 3 months epagya kakraa bi 4 months epagya 5 months uhuna fro no 6 months uhuna fro no 7 months ayɛ kɛse 8 months adoa 9 months ayɛ just say ayɛ kutu enche wo bɛwo sana tumor ɛteɛ enti dadeɛ bɛkyi bia no enyini ɛwɔ adwene nim brain nim imagine enipa ya adwene ne yɛde yɛ bibia ɛno nti sɛ yadeɛ bɛ mu na enyini abisa ho sɛ enipa no obɛyɛ normal biem na enti say na Christabel ne yadeɛ no esitie 8 years onimadeɛ pa ɛne yɛne ne teacher bɛkasa ne class ɔno na abere bia odi first oni second first ɛna wodie ti akora a wabɛn sɛ yie na wonimadeɛ sɛ yie no ɛyɛ dan ɛna yadeɛ bi a yɛfrɛ ne tumor ɛbɛto no kwan mu ɛnyɛ ne mfomsoɔ ɛnyɛ ɔmaame mfomsoɔ ɛnyɛ maako me mfomsoɔ ɛyɛ yareɛ na aba etumi to wɔ biara ebetumi ato ba no enti wadaworo ma 7th ɛwɔ anim boayɛ okakra nhyia maame bɛtaa na mebɔ nam na no a wagye so ama me na yɛbrɛ no ɛwɔ yɛ anim no ɛhyia but ɔmo nso baayɛ no abadwafoɔ yɛsi yɛ nyɛma no nti yagye ato yɛn ho soɔ no deɛ ɛwɔ se yɛyɛ yɛntumi hwɛ akɔla ketewa saa nti 0245 301462 0245 301462 okay ubetumi e dia faso Mary Akosua Bay 0530 0530 507 507 849 0530 0530 507 849 James up level wadawroma yɛtwɛn so ɛna deɛ yɛnyɛ nipa dodo na ɛnyɛ wafidie no mfiri ha ɛnka sɛ wɔn mo nyɛ story wobi no wobi ko wobi si wobi sɛ nti no mesrɛ abrɛ biara ne deɛ abrɛ biara ne deɛ yɛ sɛ wei nka ho a in fact na abusua yi ɔmo kɔfa sika wɔ afiri nka ɔmo de ɔmo koko abusua koko kura na nka ɛkɔ akɔtɔn nso yi na nso deɛ ɔbɛtɔ ama wɔn mo no nso ɔno nso sɛ ne bibi akɔnya nkwanhyia sɛ deɛ nti no wɔamɛtɔ but ɔmo sɛ ɔmo tena hɔ no wɔn mɛhunu sɛ edu akyiri nti ɛwɔ sɛ ɔmo keka ɔmo obi ɛna kyerɛ wɔn wɔ ha
Just when if I crown nimnia into me until what share one more. Into a pomodian saint Nti wo kakra bi ye enso betumi amaye. aye na ye de aboa wonom wo kakra wa bi ensa 100 cities 200 cities 500 cities 1000 because a year 7th Beso yimu na 7th July boss many that also aswawi we say we have bare 1 week to go because of china na de china ye nya atwuma and share Christabel mame and share Christabel wofa and share wo bia nemum share Christabel shanani na share obaba no anim na share say wo baba no 8 years no one na ye brilliant say and na yade bia beto no kwan mu and na what wunye sika enfansa isna wo betu ya ma me pictures ni be say brain tumor no mo betu me de bia to so ma me say eye kese we anya sika nkoye na eye kese said ye see enye subject but we are trying say nyame ya adom bi a adwoada de na doctor aye free a ana wa consult na mpanifo bi a obetumi ni ye di nkomo no a church said ye esitie ede na de ba na ya hwe hu ya mai su ye kaka na ye hu ye ma me on say my time it's not and you win move to me I na yi kakra na ya hwe pacho me brand new into me the amount better to so abaji me bra me here okay enti o ma me my time ye ni mu obi ka on say o ma me eno aye ne Christabel di nkomo no kan was sit time na ne sa start wo so what the chair wo ma me wo ma oba wo no abeka because ho no aka obeba beka your baba beka na ahumti ahumti your numbers in me pacho 0245 3014 0245 30 14 62 0530 507 849 0530 507 849 ni numbers ne ba ko say ubetumi atworo eduro bunu mu madawroma mo faili yeda baby atapani dia mo faili ye sade tie bia no ne die no ni sika wo hia ye de be surgery edo die kaye ewa akire ye de ama wo se wo mo mfa entoto aduane ma na nuro ni kuro ye mfamia kopem October ye mfa ye dwumani agro baby ye mfa obi life eni agro ahomte se ye ka se ye ka we me pese nyame show se ye ka ye dwuma we ye no the challenging one appeal yeah appeal ye enna ade a den ba ko we adwuma yi mu se metena se ya appeal ye ade a den ba ko so obi na de ne case ba obisa no waka wabisa no questions we yi no what fret the other part wakasa when ya no kura no a se de etie bia no ye bekọ ho ye benya no ye be solve na no obi akwaje ne ba no dia ma no ye wie but appeal ye tipaye one of the hardest case about appeal ni ye nafo yes and say minya ye funu ya de enye bibia nti se wo hwa amount na wo ye ma show and so other cases enter and so be one but wa odwene ni a opesa wodwene na waka ni a opesa waka said ye na Pastor Julius ema wo bia ntum futuro mu eni so ema wo bia nka samu a enye no kore ento wadwene na ye ni a ye sa program we sometimes
hu kodim because mre bia na ye wodo ho me sika eko kodim mu ye yi sika ne ma wo mu nyina wi asa me hu se me sika kohye untumenye enti one of the difficult programmer ewo ye show ye so ne ye nye better na ye yi free mu so a enye imagine ye tumi bucket way aba akra enkra mu ye say ya omo ho anika ke no ma ni so o se ma ja isu na me ho beto me wonim yade no se de sitie wonim se ye se wo yare but we are onim se de yade ne ban sitie eno na ma asam no ya reho enti akoda we na ote ho na tumor no develop na the ni pepe ba e pacho ye wo no ye no bi na me pese mo na the ni no pepe eba hey le tri ye kuto ontumi nko ni kakraka me pacho bi ya de ato so brain tumor ni bi ahumtio ebi ni ya de ato so no hwe ni ye ma me ne hu no say Christabel problem no enye easy Eji doctor so person wa ye ne ntem ya anye ne ntem e betumi aba aba ye de da so no ebi ehu imagine so woni wo bate ho na debi akua woni wo bate ho no wo dane wo sesan oba no wo no ne ho on say wadwidwa obi aba wo ba ide ne ho fe oba ide ne ho fe na wo hwe wo ba na sika wunya nkonko ye surgery ti na oba no gradually or turn into adie bia wo cry ye wu obeda hwe wo ba ontumi mpie show ne nsa ne mpo etiefo ye twade o ne nsa ne wo so mpo ni en wo kosko ayesre no ne nsa wo so ye kosko ayesre ni ti wajai because yi ne school for no esre no so wo ho ana ne nsa wo so enti wajai school ne nsa wo so keke no wajai school na wo beba be yesei betumi de na pie I just say what the idea kata na nim nyina sa wo de na pie and wo bia so pese wo hunu de enti ade kata na nim obia be wo betumi atena wa ma wo ba no aba be ye bibi eti sei na ma yes remo ekua ye mo numbers no okay 0530 507 849 0530 507 849 0245 30 14 62 akrafo from so de na de ato so no ebi o wa ebi o wa ehu ebi o wa ehu ntina producer ehu se bi o di bu so ebi o wa ehu ba wa wo ba kama wonim de beye atoans na yare bia ba beje akra na boso wo hwe na enhwe wodi ni pia entimi pie wo ko ba bia wo ntumi nko asa won to na pu ye hia sika ye hia 1000 Ghana we the emergency we ntumi nka say yes stand in this case yes stand drew say ya we the me dia me pesa wo ye ne say bompa ye bu sika no ne fa akula we gina ho say Erade hu me mobo Erade hu me mobo Erade hu me mo na ade we eto wo a o ye ne den enti be pa cho edru say ya fa bitum wate na nyame nhyira wo fatum na nyame nhyira fatum na nyame nhyira fatum na nyame nhyira bibi akra na ka che nyame say wo ba no a wote ho no emfa wo say wo ye sikani ena emfa wo say wo hiani wo ba no a wo ho no wo moro so say yade we ebi nka no enti no wo de ne say me yi we Erade me de sre wonim say me ni bi yade we no ni sika mpempem no me say Presland 2.6 billion. Na imagine say wo ba kwa akonya sa yade we na say sika ikura wo hunu bi da. O ko fa no we. Eti bompa ye na ka kire
nyame sɛ saa yadeɛ wei die kakra me di kɔ yi yamadom ɛma me bɛnya saa yadeɛ wei bi ɛmɔ mpa yɛ mfa adwuma wo sika because sika no wunya na yadeɛ wei bɛhyɛ enti no ma yadeɛ wei bi wo ma no anaa wo ba a wonye mo no ɛma saa yadeɛ wei bi ɛnka no awurade wana ase yɛnyɛ adɔyɛ yɛnyɛ kind to obi a meyɛ kind to Christabella minnim no baabi a enti ma wasɛm a wɔka yɛ ɛfa adɔyɛ ne kindness ho no ma ne mmerɛ mu ɛwɔ me mayi so saa yadeɛ wei yɛ di for me nipa yi deɛ ma bi ma me ma so da fa Akoma pa yɛ 0245 301462 0245 301462 0530 507 849 530 507 849 Mama nko na me ne nua bɛma ye nti na me se twro number ne to no nti ye interview kra na wobetumi asend ye ba mabobodin no bɛma na ma ye nko casco ye de he pasco yes breboaboafo brebo nso ya de foforo yes and also ya de ba ho a etise tumor etise kidney etise ho awan ti ina ne ye mfa ni akro ye nko ha all right it ye betie for ne ahwefo nyina na Akoma 87.9 FM and Onua TV. It's Casco Herbal Limited, the producers of Pasco Herbal Capsules for na Motienka in the day. Now a drone said the BI a babon the rono, a breboom a boafo. Yes, in Yarwabi bre ana it's me etna yenipedrium. Bako say yare etna onipa obreboom. Na eba ne saa eya na emanioma webre ka echi ewo onipadua because brebo no the powerhouse of onipadua. Yes, brebo na pomden sound a ema onipadua no enioma bebre sha asese ekoye. Yes, because brebo no scientifically no the functions and also the role a play ewo onipadua no is over 500 functions. That means that there are so many mechanisms and also enioma bebre o ho a ediefo signing wo onipadua ma brebo no na edimu intintiman inti anytime bia brebo no ahoden ebeba fom no emma onipadua nyina so enioma ehya asese ekachi elinti na Casco Herbal Limited for yatena se ne de adura ne din de Pasco Herbal Capsules no aba no se embra na embeboa ewo obreboom ohawmu yes inti aduro no Ghana ya yankasa inhaba nduro krogen a yemfa rofudro bian frame FDA fo ayo mo hwehwemu edi omo abodi nkrata etintim so Center for Plant Medicine Research I work ya pemampon so ayen hwehwemu edi afa mwowa mu ehu se odipa wonom a emfa nsunsanso boni bia embre onipadua makwa na emom ebeboa na asiesie wo liver no na liver no adwumadi a edi ewo onipadua no etimi akoso wano amaw ti aduro no bomoden visit any chemical shop and as a pharmacy okohwa o se ope Pasco Herbal Capsules aduro na amanfo ato ne din se brebo mu boafo no okohwa obenya aduro ni bi ato chemical shop and as a pharmacy na kopena no mienu anopa mienu anwumre ebeboa na asiesie obrebo no nti we are from the age of 12 years eko enko ade aduro no you recommend emo obi biara efie bia mu ewosa mobomoden na munya Pasco Herbal Capsules no because enei no brebo mu yare ni kidney mu yare ni ade ade a aba the system ni mu ye pa enam enne yen lifestyle ye living in particular and sanom ene ade ni nyina no ekọ onipadua mu a esei brebo ni ye pa aduane a wudi insu a wonom impo aduro mpo kra wakọ ayaresabia na ye de ema wo ama wanom no kra no wanom ni ye a etimi affect u liver no eninti na yatena se edisa aduro enwaso yi aba ti de numbers na etudwa ye be stress obefre numbers no na any doctors ending komo ebia open the nearest chemical shop and as a pharmacy aduro no benya bi the numbers na etudwa no wa bomoden no wa saving numbers no freyen na ye be ansa ye ntima ampeke kra ye be throw back se de be ye ni ebedi nkomo na ntwetwemu bia open efa aduro no ho and as the nearest chemical shop
ana pharmacy a wobenya bi no yetimi e de amount nti your numbers no 0557 0557 45 45 35 35 79 0557 0557 45 45 35 35 79 79 and 0501 0501 45 45 92 92 55 55 0501 0501 45 45 92 92 55 55 yes it's way near numbers no anytime be a friend no doctors e betimi no edi nkomo na nchechemu bi a open yetimi edi amount sene me kan no it's all about liver no ehun hia yie pa because brebo no say say a ehun adwumaye no eya na eden the only option most times eya available air transplant say e pe obi de e de ahye umu amount na eno no eba ne sa na Ghana ha kra no is not common I just say India no so a car wo mu no e dose ye pa nti enne no aduro no is less than 100 cedis obviously any chemical shop and as a pharmacy alcohol a obenya bi ato se de be ya obenom na aboa enye wo mo eyare nko na aduro no ye ton emom na emom kra na onyare sesei no ohia aduro ni bi pa because bibia wonom ekomu udi komu apart from nduro a ye de fa yentim no bibia ewura onipa wonum eko onipadua ma brebo no one of the organs that receiving a breaking it down. It is insunsu boni bi so toxins ne chemicals any idea. Brebo no the body can affecting the first. It's the bia na metaka yen kidney area to say abedwa so no. Say liver and pokra is stronger. Sometimes it's me boa shield the kidney. Say kidney no so enya insunsu boni bia. It's bomoden a drone no less than 100 cedis. Around 60-70 cedis but more than ne kopebi na eto na emboa na ncc woni padua no testimonies are day in day out you receive no edos ye pa yes one more diabetes hypertension HIV omanu medro no na ebo mo liver because yare ya mebobo so no it me affect we liver no at a certain level aside that impo indra ye de moto so emamonom no it is obehwa wokọ ayaresa bia every 3 to 6 months bia doctors ye mamo run liver function test any kidney function test and make sure say the state of your liver no very sound ti ene no unya hepasco herbal capsules na unu mienu anopa mienu anwumre se wo no maka mbrofoduro ho aja about 2 hours to 3 hours interval ebeboa ye ma me ba ko frɛ ya no odi adanse na or diabetes na hypertension the BP de bia na so the sugar level so sa for several years till say what say yebo aduro no ho edawuro no sha ase na okopa bi afa ye ba form of friend no obusa say ada aduro no sugar yare ene BP yare aduro na na yesi da bi na emomo no ma esiesie brebo no na brebo na dwumadi a edi say e receive mrofoduro na etimi ye adwuma no etimi aboa ayesa adwuma no ama ti bomoden aduro no entoto na sekra bomoden visit any chemical shop and pharmacy de kopa bi to ye maame ba ko adanse ono kra de aduro mi anam de ma na nyese obi na de ema no na or experiences some burning sensation ewo the yefunu right aspect no ana onipa bia so that's the side that liver no ewo nti okatre me ana me yes o e de oma yenkora ne some labs na wadi kan akatre me say about 2 years ago doctors e ka say srade ewo ni liver ho but oma man aduro nti okan na anam so we de mayenkora ne that test after buy no the liver enzymes were very high okotwa scan na say brebo na ye enlarge kakra ama na enter into the stage of liver cirrhosis stage 1 yes ti ya na me de to aduro no so o sa se so on 1 month pepe na me yes o onko repeat labs no na yenhwe how esi echo all the liver enzymes were back to their normal ranges brebo no so ne kese ya na aye no na eso enso ahya ase se yete ti aduro no ebo adwuma yie pa bomoden ebia ona seta epija wakwa yaresa bia doctors se brebo no na eho aka so ade wo ho pasco eba capsules no ebe boy yie pa who experience a difference jaundice when ni ekosua na wo a white aspect no na aye very yellowish na wanu nyina ye dry wanum ta ye onyo wa uni malaria uni typhoid ba what experience that udidi as aduane no eginegina obo eto diet mi ma obo cry fono no matter the way ma obenom any ade nyina what experience that ebi mu experience body itchiness nti ni nyina signs and symptoms so obrebo sha say a sha say dead but one thing yen hye no so say de bia me ka say brebo mu yare no ebetimi no stay for years na nya end and hwadi because brebo no eni ade a friend say pain receptors say BBS say na ote ya no brebo no onte
obenante ho normal ye adwuma ase wo ahoden. But the moment these signs and symptoms ebesha say a dead in one sha na about 75% of the liver no ekodada. Yes, inti anything that they be advice no ama wona ye ntienti a ewo ayarosabia every year bia went me once or twice a year. Ko check your kidney, check your liver no, check your BP, check your sugar level, because all these disease conditions, one check here. Obenante wo no ma te said de bibia anya wo no, but enya efa wa wan hwa na babia edo ebeko no enye papa nti ya best rate for na hwefo obi antutu anamon na eduro no ya bo ahwete Ghana fa na nyina impo abochi impo no ye send the common wo person mu ebosti wo immune system de be e ka say immune system be stronger. It depends on the liver no they produce immunoglobulins and then they are responsible say ema wo immune system are very sound. Yes, it's or Ghana, Accra, Okashi drug lane. Obviously, Halos Herba and also Repass Ventures, Ubenya be Eho, Afe Achimota Mile 7, your Casco Herba shop, and no Yankase shop. OPB to what also the chemical shop and as a pharmacy, I call her Benyebi. Your shop in the bin so Frugia behind the Jackson Park, a house Benyebi. Afei Ashaiman, Ekus Pharmacy, and our House of Drugs, La Paz, OP Pharmacy, Kaswa, Tribe of Judah, and as a dependable herba, and Sawomnen Importemu, Randy Pharmacy, Suhum Tony K, Nkoko, Anti Uncle Bamne Erikus herba, Konongo, Paulina A. Sapon, Kumase, Visite, Freddy Men's herba, Ewokeo, Misty herba, Kolinak herba, PFA Pharmacy, Tafo, Danny herba, Rock Pillar herba, also for line in Importemu, so a visite. Tenatet herba or Boise Boss Pharmacy Asante Mampon Sewa herba Afe takware in Potemu was a bibidrofi and as a Grace herba Cape Coast Salamat herba na Busi Pharmacy Tamalin in Potemu Zoe herba and as a Socrates Pharmacy Takra de AAA Mensa say Charles Pharmacy Hunyina no koha edrunu benyebi ato ya the numbers in etu dry best say obe fraying o fraying and you bet me amount direction to the nearest chemical shop and our pharmacy a ben na won sa etimi aka edro no bi na etimi abo anti yes sorry so no ye the numbers no ebetu dwa biem save numbers no as her pasco na efrayen na doctors eno ebekasa na bibia etimi ayeboko amount yes sorry so no numbers no 0557 0557 45 45 35 35 79 79 0557 0557 45 45 35 35 79 79 and now 0501 0501 45 45 92 92 55 55 0501 0501 45 45 92 92 55 55 na eye Hepasco herbal capsules you better it for na Yes, for so us yeah, that's it. I have 87.9 FM on your TV. I come with some Jimmy no and I wash na wuti no na mame nko era ye ne ni di enkomo so na ansa na meko eso no mame mbo Christabel number no ebiem number sa ye de egi sika no na ya boabo no de ama no akoye 7th July 7th July very very near with huge amount Mr. Wanda 0245 301462 0530 507 849 0530 507 849 0245 301462 Mr. Onyina Ako. me jide say your program wo hwe pa Oh, nyako pa adom me hwe. wo ta hwe Me ta hwe. die nti na ema bebrebe ba so nyina no akuadoma me pa chomo benya akuadoma picture no de atoso ana die nti na akuadoma nko an wani gire ho ya wo pesa wo wa no ana wene netira Ako. Akanya wono nko a na ka bi di kan a na kam de ma adwene kɔ ho. Nze sa time no na eniema nko ye ma me sa. na ne ma nko ye san Me said na yes kasam wa na asem e ho na mpesa mi hu sɛdeɛ na me yare ne sitie wɔ me nipadua mu no na ɛma mentimi ɛmma anim sɛ mɛba abɛka biribi okay enti atiefo ne ahwɛfo ye papa ya ne ne di nkomo yi o se nani agye akua adoma mfoni na da so e sɛ wo kai ye maame yi a
One abranti planidin. Ya Razak DNA yi aba ye achese ntoko pupo. Unye video ni wo ho. Pupo. Enya asam kitu. But ye papa isire ne gire ho. Eye me nwanwa. Se akua doma die nti me pese me hu se edie na wo hu no akua doma ho a ama wo budo ama no. Marco. Yes. Me hu bibia asa. Na emom. Te se me na ma imagine se me ware. Enso so no me hwe ma hwe oba a. Ne mpom de ne sisi ne ho so. Ansana etimi ayi manim. Na yede na hu ni sai akua doma mpom de sisi ne ho so. Said me hwe no mfitiase a wode Razak ba radio so say one na Nsem na owo ye no say enye ono anti wanye no na metietie na no asem no a no ye obi a mpom de ne sisi no ho so ena no said ye wasi hodu abrantie yi papa wo betumi agina no de da bufuo ba oh sane ye be ya abufuo so ma no so me nim ne nyina me se me gidi se senye we na bae DNA na bae no ja na komase no a nko wanye bibi sa so fa nkyere wo hodu obe hang wo soro ne wo ade je wo nti ne ba no titiriw ne ba no de he ye no DNA no a enye Razak de ano ono ni titiriw kura nti empese akwara no wanye boni bia wo ba sa so na wo be hia nkwanhia we no ne akasa mefa akwara na to me ho so na mabo akwara na kakra wo be bua akwara na ye ni DNA no anan enye Razak de ano na wo bua na akoduru ba bi no papa yi ni ti abedan ya de ne ba ma no me de ne ba ma no ya wonya ha obia dabi wo pese wo hwe akwara no aye hu no ne papa sa wo pese wo so wo ma wo so wo ma nan ada wo ma ni nyina no ne ma no o ma nyenyi obia so ye na adwuma be na ye ni sesei me ye kuyani na me sai eno apetesi kakra tino ana me de hwa me ho me te ho yi me fra busua mu anso me akasa me ni abusua ti wo ko ba bi na ye busua na ukuro mu oba bi afri ba ye oba bi ni ho sa de ne ho oden ne ni wani be je ne ho te se akuadoma Marco ema ne bi wo ho nanso so no mpom den no enne no ho asemo eden meba enti ye papa ene ne kase fe no Robert Onyina na ne nasem nyina se wo budo odomu do e di ama akuadoma na sese wo pese akuadoma ne ba no kra titiri wakra na ye die nenu ana enye Razak dia no on pese akra ne bebo asesa ti senka woni akuadoma tena na nka watumi ahwa akra ne yenye so no so amu ye wawo nan nso so ahwa akuadoma se de ne ho sisi ne ho so yi a wagidi ye se ebebo ne pa na akua ena no ye papa wo sande ye sika 2 million se ye mfama wo na ya frɛ wo number no enko wo ba ye kra ya frɛ wo sanka be ya wo ne no ebedi nkobo na nke afi ye jai ho no but ya frɛ wo ye nya nti akua doma wadawrumo bomodia na efa you saw wo phone no wo de ye frɛ producer wo ni me number frɛ me na ye nua be men wabudama papa o mama yensa wo eya nso de ba wo mo maka de bi ne nkyɛn miensa wo na wo ne nkyɛn mienu kan de wo kan ho wo betumi pacho akonhoma betumi aboa no wo betumi aboa no padaruma betumi aboa wo betumi pa pacha wo betumi pa pacha wo betumi atake akuadoma so no akasa so o mpomodene no me ne nyina ba ye adwuma miso nyina Misroma wo ne ba ye adwuma bom Misroma wo betumi atake akuadoma ese bosumi ba so ekura ma ese nka mesan ese de akwara no ebio aso so menya ante ne nkante no nia wo de mai se enfama no na yenya no nka bosumi aso nti ka person sa sa de foforo ni epushima no ene papa ato odom ene Mr. Onyina to odom wawo odon fa me nkwai hado ene wato odom ene wo da wona wo dwendwena akuadoma ho mo medwena no wo dwendwena no pa pacha medwena Marco
me dwene ho free da me ho no free program no so and now on the way there you real because I just said you grab the message hey papa hey yo mate enti wo de sa twa me sa ba so biem nembom ma me nsa enko me serious me pa cho monfa Pastor Julius so ha omra kakra ma me na da roma me ya no ha na monfa Christabel ne o ma me embra me kakra Christabel ne o ma me embra me kakra ye wade a e wo se ye wada roma enra ebra na ye kɔ fie no ye pon ye no na ye hia ye nua bema bi na ye nua bema no ɔse ye friend no sofo ata ana pastor ata sofo ata sofo ata se ne sister ye friend no poma owo UK na empempe no ya o discover o ma ne de koya doye e wo orphanage but what say Christabel de no enra no in fact eto na Akoma so and our yen senior sadia or the beba na ye de abuano nti me pacho e 500 cedis I mean shana pa mampo ma ya 500 cedis nti softwater and e de softwater softwater na de ba and 500 cedis I mean shasa for pa me pacho me here Christabel okay pastor boame na me mbo numbers Baluchi wada Roma de na me de hre enkrofo no ya na ahwefo no ya na me pacho no ya toto so me said be o metiase me timo na ye kan no enye ade a eya gudie it is nipa na ntiase a o hu de ye pa kire o hu ne ye pa kire nti se timo no bi yo beli di kakwa de aka adwene na nkasa kwa to so anka ya momo hu be said ye si develop we dey develop we na start affecting and na aswa no but the fade I started from a dream no etoso na ye mom omonhunu so I no na no for the father one ba ku be no first one adwene ne de fa adwene de na aka no bra and the initial stage good eti nipa adwene no say na ete eti wa wo hwe bi a wakosu kaka onko so american obehu on say baby o matro tumor no ne ade round yellow bi a ababe tare eho no eti developing stage na ni eti so obi call hospital na bi o se bibi ye ntimi ade na e twa na scanner afidie ni ya detect sa ade we na ayo na na say tumor bi ashase a eba be nyini so this is the initial stage no but you for next one etoso so afraid there as no on say enya branches e adwene mu nti obi be ka na red na edem no afa spread it say be fa adwene nyina aboso nti wu no say that is how I hear but you next one the two so no eti mo say nipa ni team no afa there ni team nyina start a hono ba because of tumor na ababe turn adwene mu akwan se oba wonyem se na o start na wo ka no a month bia no na akra no nyiri gaset so da bia nipa beti ase no afun ayekese onyem first month a unhunu but ebia ne first 3 months of won say na fu start pejaba oko 6 months na afa nti obenta so be 9 months na afa won say obi won na fun ayekese pa na say 2 months say the can na say afa 2 months na agitire na fa say tire no ehono eno na unhunu no sa no nti akra ba ko no a nti ayi pictures good eti di obi die e develop we na afa eje adwene boss no nsunsuanso ade ba aka na ni nyina say na ni no ana sa de apie ni na ye tumor no ana ayade no na apie sa no de unhu na ni kura as ene ni dia say no and we no enye is the doctors let me ayi adwuma the that's no ma difficult because this time afa adwene nyina awie ena nsunsuanso we effect no na ye hu no enti so we betimi ayi wo de se wudi kan eye we hu ansa na ni no enso wo form no eno so ye another year betimi e de atoso atefo nti de ye kan nyina no ye pese mo te de ye aseso da wo say yare a ye kan ho asem no enya good eti obi nso de ayi ni so obi a wone de na se de ba eye no obi a wone de se de ba eye no atefo se wutie ya we discuss yare asem yo
no kwasem say ebi okwa anya say obi na ahye da bibi na akofa aba because ori akra we ade na akra ye ja akofa aba na ade na wadi ana say no mo yare bi wo a eba at any time na aba ba tu ni pampo free mo ti say wo tie a de oba ne say oba bua bi so that ebi na nyame ehu mobo na waje wo so afri ma emfa na mana mo na 0245 30 1462 0245 30 1462 0530 507 849 0530 507 849 na ye surgery no eye nyame ya adom 7th July doctor say or ye date no ho hwea enye yi 7th July ye nibre ewo enti me pacho wode ne ba enche ye menenu aba ewia meba bebobo edin no ebi edi amamo mame aba fefe na me ma wakra ya nwa na komuti pacho nyame adom ye de yes fame kwe me da say my hwefo ne etiefo panyina kwa babio emfa embra pemsign group of companies yen na ye de cements vital herbal mixture ene capsules again no ye de aba adwaman so nchia no ye de free CEO ho Dr. James Amoa ene ye de emma babia wo hwe na wotie ye efri bia o se yen kan cho se umpom no ehia no na odo wo no wo pe wasem ti na bre bia je say ye na afamu die bia so so be ma wadupa ama wanom enu betumi aboa wo ma oni padua no enso agina ne nice so no nti na se no pemsa range of products ne bia mu no a agai malamex ne agai pricare garlic mixture no the pricare garlic mixture no eba and afi agai blood tonic no nyina Dr. James Samuel Sano and nam so do pay nyina wode eba edwa man so na se no so my say cements vital herbal mixture ene capsules ye ne hospital bia enye affiliated just adro ne nko na sesi ano wo ho aye ton at se pimsa herbal hospital no igusua ewa ahobuo mu enche bia ebeba ma won so wanya eso emfa so na agan ne de se de wunim na yedu dada no a de to sen akọ nipadua nem na akọ yi ya obia e de afri mu no eno a na ye ka ho asem se wotie ye na sisi ade na abejo nipadua na boso sisi ade enam so amamreyo abade bia na ma nipadua no emu anwo a ye kanfo cements vital herbal mixture capsules no eno na wo to anu mama na tu ase kra e de amoya na e ka che se wo to ya no afre fi se fra na wo frɛ no ehia ye pa enu bedi nkomo na wo so ya de no waka kire ye so ya kire kwan ya adru no obenom na eba boawo ama yade no every wo so ti numbers na etwagu TV ne so no obefa mu bia na wafrɛ utie ye e radio so e numbers no 0244 718 557 0500 88 30 0500 88 90 and 0241 604 702 and abesi mu bia be free bia beje so na ye ne wo edi enkomo ne aboa ma gan no awokwakwota nom no aboa etu yade kro no ase kra edi amose na meka sisiade asem no mema ne bebre ho a sisiade ede mreye abremo ama sese mo mema ye ne eda fom akoye asem kese pa enye asem kitu enu ntini ka cho se koto cements vital herbal mixture ene capsules edro no an sam na ne ede agan no ene na wonum a eto sen se de ne di ntie no a na ese ko nipadua ne na akwa kotu sisiade na se kra ede afri ho ama wo mema ye no enso ayeye ma nyina yesu ye no bia ne mema no ne no ma ne so bu ho a ena madwumaden ne bra Ghana form a ye bra dodo no no na sisiade no ababa beja wo so ye ma me mu dwomfo mai de bia sisiade ne ahoto wo ho ye nyina ye nkoto cements vital herbal mixture ene capsules agan no wo de akwa de wo so wo to agan wo ji nsuo no a na wo de to pae ne be ede account wo de to pae ne no nsuo no na aboa wo ama sisiade no eto ase kra ede amount oba bonus abesanya ene se ofichi ko mama ne huru ne nyina ebesiesie kra ede amount se oba bu ho kwa fichira eya ne moja ne tuni bebre e ma ne bro so bi studio ho moja ne emba kra obu ha sabe e banka boni ya na edi atwere ya na pampan no ano ye de pa ye nyina ye to cements vital herbal mixture capsules ne be na ya nom na aboa na esiesie ye mayem na ye libido atenka feelings no ateko no eno so aba
so said the bear man no magano now or not to a jan or de buy a boy a one year this year no now one any year atena if you hold a gano qua and it to me a yes so me na wo ya de bisa o pharmacy shop ne heba shop e ben wo na akwaje cements vital heba mixture ene capsules de pay na wanom na aboa wo na etu ase otu ase ntiri no ena eyaw ewo mo besinya komedie na mata so ena eya me ya meto honam na akasa ena eya me ya eye cements vital heba mixture capsules agai no ena chese ye kwa akwaje ebeboa ye na etu sa wo sciatica nerve no emu yaw ni nyina e de afi ho e de amama sciatica na bedwane woni padua no sa afa no ho no a eya na etwetwe obi si ne de nan so no esi fom na akasa ena eya na eya wo ye nyina ye nom cements vital heba mixture ene capsules ebeboa ye na etu sa de ni nyina se e de afi ho e de ama wachi kasa wachi bramo wachi dompenu a hye ho na ya na wote se mu ye wo ya obi di aye ne ya amasese wona mo se be ne wachia na wokọ afafa edu anwuma odasani bia bo ne mu ase kakra na eja wada ne mpaso no wadai yan kwan de yetumi da enam se echi bramo ne ya na eye ye ja yeti se pace akasa wo manu ti ye to ye ho na de ato ye ketere so ne ye ka ho so ne ye da ni nyina ye no magan na ebeboa na etu ase kra e de ama ye ti se wachi ena wachi kasa no wote ya wo ma e ya agan no na wokọ akọje esu ne to paye no na wanom amane tu ase sa kwan ne so e de ama woni padua no every wotiri so ekwaka wo na ase baabi a wote yaw ewo bia ko pharmacy shop ene herbal shop ebe wo kwa wo wo to agan cements vital herbal mixture ene capsules for nyinu so na da wo tv ne so no tie yima wan wa hwe sen wan na nipa no eyi ede ama no na wa frey numbers na egu no o frey a mema ne titi brotherhood code ahodo ho a ye bebe so dia ka eduro ne ho ama wo no mu a ebe boa na etu ase kra ede ama ye numbers no 0241 604 702 0500 8830 0500 8890 and 0244 718 557 yana basi mu bia be free bia bejo so na ye no edi enkomo obisiri dia no eye koko ni tisabi yoko baby so ya na koko bu apiaba na emoja pram ni nyina onu magan na maneto ase sansa twene na ewo ho no akọ baby so na koko bu na apiaba na emoja pram no agani kusa properties beto ase e de ama omo so a mema no bujo so twa ya na amane hunu abamu adu ti bokodwo so a jesa bo kam sisi so chem jo so na hu mo bo no eba no na ese ba peace eba kokokokoko nam so ma akoda sorry press and pre 9 prenum edwo so ansa na de ache bi so mo kodwo so ye no so mu apa mienu ye from mo ta fo papa so mo ko show ba bia nyi se ni nyina ojo so twa no na kura bam o koto cements vital herbal mixture capsules agani so to paye no ebebo na edu akejira mu na ojo so twa no amane hu ni mu nyina enso etu ase de fo ye se mani bi so ojo so ya ye nyina ojo so twa no ene kuro abam ye no magai no amane tu ase kra e de amaye nipadua ni ba bia etutu bia immune system no komo no ewo mu no ena omo so honya de ti ade bia fa ne keta na bese e wo nipadua ni ma o koto cements vital herbal mixture capsules be na wanu bebebo na esiesio na etu ase kra e de amount se stroke ena abeja nipadua no diabetes enkuda etu ase ye ne kuro no enko ye beba cho koto cements vital herbal mixture be ene capsules na no bebebo na esiesio stroke fo no asabe ya no achim ye sada ye ho no aye na ye ntimi komba no ye nkoto agai ni bia danse e ba wo stroke ni ho no enye asem keto bebebo de de kura ne se ayi ya de na fi nipadua ni mama na sen kono na sanchane na edi adanse so wanya stroke nsano a eda ho no ahotumi maso fanya de wano no asabi achim no eba tene wona no betumi yakwa aba ama wokacho obi se stroke mpo ache opanya onipa no ebe ye den se obeje edi eya agan no cements vital herbal mixture capsules ye dro no ene tumi eyesa o pese ya de ase tu e wo nipadua ni ma eya agan no ena wokwa akoto bi na wanom nipadua ni baabi a yawo bia oposo no aposo ya asade bone aba nipadua ni ma cholesterol ebi de wo mani ebi de wo monase ebi de wo mafrum ebi de wo mabasa o pese sade ni nyina pia no ntia o kwaji agan ni nsuo ni to paye ena beboa na asiesie nipadua no e wo sa kwan ni so na etu ase kra e de ama edo ne atopete Ghana ha de pharmacy shop ene herbal shop na ebe wo no ubobra ho a wo so cements vital herbal mixture ene capsules edo no Nsem na ne edi agai no eto se no kwa obenya bi na watotafo
New Road Junction PF Pharmacy agye dodoɔ no awɔ hɔ a wokɔ abaako ne dodoɔ apɛ bia obenya ede amakolina keba ɛwɔ Ashton May ɛwɔ Asafo Freddy Mens ɛne Rock Pillar Herbal mo nyina kewo ɛna ɔmo ɛwɔ Accra we Pass Ventures Okanshi Drugland no kɔ abenya drebe na wato Humble Mother ɛnso so ɛwɔ Ahyia My Pena Herbal wɔ Cape Jeff Herbal ɛwɔ Mankesim Akobam Herbal wɔ Kokɔ ɛna Ja Herbal so ɛwɔ Goso nya hanko Ghana ha de pharmacy shop na herbal shop sɛ mbika ka kyerɛ wɔ no yato apete ɛwɔ hɔ ofrɛ yɛn so a obetumi aka baabi a wowɔ na yɛkyerɛ baabi ɛbɛwɔ na wakɔkɔgye agan ne bi na wɔn so wanom na asiesie nipadua na ɛto yaw bi ase ɛde afiri hɔ ɛde ama yɛn numbers no ɛyɛ 0241 604 702 0500 88 30 0500 88 90 and then 0244 718 557 0244 718 557. A yes, Samens Vital Herbal Mixture and a capsules. You can say Agaya, maybe I'll be just say so say. That means so medo. Aha, a Akoma 87.9 FM. And I feel on your TV, I remember some Jumedi no na washe. Na fe wuchie no na yeguso ewa Christabel ne appeal no eso ebre no esa enunti no ye ho ye hare intentem so pa enti wadaroma mamemo numbers na memo bo wona wodi bi aba no so edin cca 0245 301462 0245 301462 0530 507 849 0530 507 849. Wadaroma fana panema onuabi na onuabi enkanche onuabi say akra bi so aba ohiamwa your friend Christabel won't feel much 8 years into yam1 way a brain tumor yet a bit bebre achero na Agnes Nuno Agnes Nyamin Shrow and Gabriel Ayin Nyamin Shrow Teresa Afrane Gosby I Ventures Obia Sandy Ho Power Pass Power Enterprise Gloria Esuman and Honso Onosu de Bia Baba Maminko Ahana Meba Masai Abaso Ebium Mame ma wakwa babiam ya me de na wo promote saying ami adoma na nso e nyame adom di ni biam acha frame Elsie acha okay Elsie Christabel mame acha o mame nua na ne mame pa mame ankasa ayade me start this acha tofa mame ya then start na wo nensa no wo so saa na mde ne call hospital nti omo ye ne lab no omo hu na omo chese mpa ne nko Cape Ntabete temde ne kwa ho no so omo ye bia omo ehu na omo kire se mfa ne mra kumase ha na omo fa ne tin hye fidie mu na omo hwe nti omo de ne ba na omo de ne tin hye fidie mu no report na me de call Ntabete no na ma omo hu se eye tumor na woni tirim tina ma ne nsa no e wo so sa aye kese nso wona dwene ne mu aye kese ti se ne manim ya omo anye ne surgery enye yi ka omo de to so no na no odin eso na dia me ho odin betumi na bro me so na ma me de be dan atiefo so mo hu me mobo na mo mo ame na me be hu nto Christabel enra wo kan sembi wo say won start ya na e wo so no wo de kire wo mame acha wo de kire no so dey me de kire na asumia na me mame o de kire wo ba cha na kan de kire ye won hye mu na asene na o de kire me to de kire me na me fi se bia ono ana oye ne sa tie ba ye no ya ba ye na me de no call hospital yeah what I do rough will be it is na hansa wo so sa de wonye ebisa da nti na o kan ya wo kan say ebia wa she ba cho akola keto sa de na mi nya hu bi se nsa ha bi jale bi tumi akola hansa wo so sa nti na me fi se bia ono ana wo so nsa ebia yetie for a show omo tie wona wo show won so a show ejina wo so ejina wo so omo be yo ma femu de but edi asem na wo kan edi atie for so omo hu me mobo bia hu me mobo keto bia nsu ane obenya bia me pa cha me sra mo mfa no me bukoto je pa mo cha mo no me be hu to
Mesra mo bebree atiefo me pa mo chew bebree me ko to jogu fom. Sada be say mo wu me bobo ai na wo kwa me na be wonto no mesra mo. Kitu obi anso no bi abenya bi afa hu me bobo fa no me. Tena doctor eche no ba che sa de ne aye no. So ma nye na animu ya anya de be bo akra na adwene be sei mesra mo. Sefo me pa mo chawa me sada me saye ke to bi enso do bi be bia kakra me sinabo mo mwa me na be hotono mo mwa me o me pa mo chawa mo mwa me Akra would first school. Yeah, intelligent. Na so yen hwe yade aba be so no kwam. Grant me go school bi o ti fie do na jump awon na o sikete so sara de ache. Ade ya no so Philippine na. Philippine han bibi e be fu ade ya de ya ma na so nyina ya ne ya. Christabel, I am not before our heifer. Oh, okay. Nti ana ema wo hen na etie for watch nti obetumi azumi kakra ma me na ya hwe ba bi o kasa ye na ya Christabel amehwe fansa kire wona me hwade. Okay, and etwia ho no. I see. Now doctor can tell me say dia munyi ni ti no because of ade na betwia ho no. Itini po na ya bo. Timba na mbe yi. Oh, okay. Sa e show san Chris eya na ho eya wo saying. Ya. Nti anadwo eya wutimi da. Kasa emusuti. Wutimi da. O ma mi situ bi anadwo no asore tempa so. Eya na eya wo ya fa henefa. Na masonso ya meya. Eya wo ya no asonso ya wo ya. I see. Mame mo bo numbers no bi. Madaroma. Said ye bia no. Se wa okay, wo zoomi ye no. Wo zoomi na wo hwe n'animu a wo awutimi hu ne se said ye eteni city no enye normal. Daluchi, obeti ya say adwuma no de ama me. Beni beje. Enye normal. Ebia wo hwe ye obetumi de sika for studio. Oba obetumi aba studio ha na waka na jese wo pesa wo de aba studio obetumi e de aba wabo scan din wabo studio si pesa o ye ne bia. Chris dane wo ho ne ma me hwade. Okay. Into numbers 0245 301462. 0245 301462. 0530 507 849. 0530 507 849. Numbers no. Okay, to IBN, Chris Enra, we quotation back with each me. What are so kai? Kasaka means you. Say each me be. Now say, make I look saying. Matthew chapter 2. Ne mighty home. Matthew chapter 2 verse 1 to 2. Now yes, were Bethlehem, ewa Judea, on Herod Abreso. She and answer for me, say, a prayer by Jerusalem, because if I'm a Judah fan, young one is marry a prayer. Now, Abakutun, Amen. Inti, what you me actually when you know the agunity, Munkrado was saying, studio crowd, what tea, machine and movie, or do a crank and a rebefi. And no child will nima or nim at dear. But because of Yadia Wainty, Baba Betnefi, and yes, a Christabel member so because school, but in Sunday was soon into your cry, let's go for an incident. A bit to me, Ayoba, obey to me, Abua, obey to me, a supporting. Catches can be say a crabbing quan a day pian into your nonso and mebwa.
Christabel, almost sika ye share envelope mu. Ye fan bi na de buy. Na wose wo so sika yi mu. Epa cho. 1,000 cedis. Ena ye fan no e de buy. Or the man down for ena e buy. Na the working in an say bibi eda ne sister bi anim nyame ya adomo a adwuada ne sister bi ko interview enti so sika yi mu bo so betimi abon ban onim bible said you obesi abon bia no onyame betie obetie no aye na bisade ama no sebe ya next time so obi nso de bibi ba wonnua bi ba no no nso wo hawa obetumi enye opepa no na wodi aboa so sika yi mu mame okay na ebo mpa ye manipa na odi sika ne bae Adum na minister de this game. Yo, edana kuma say yaman. Amen. Ose adum nyame de wodi sika yi bae no. De edana kuma so say yemano no. Yemano. Eye simple and very powerful. Enti menim say edru nyame ho na nyame nso etie. Obey na kuma so ade de amano. Na aye nhyira de aba. Saa nso na wo a wodi bi ba. Wonso ubetumi akasa egu sika ne so. Adum nyame sika ya me de kwobwa Christabel. De eye mensuma koma so ade bia. Mesrew se obeye de amame. Na yemi se Nyankopon ebetio. Christabel, yahwefo ne yatiefo etie wo biem. Fa wade srede eto wo manim na yenko. Miset for some amena me huntomi. Ne kasa ye tietia oni bibi atenten bi aka. Wose atiefo se momoa no na ne ho nto no. Na ne ho nso ebeto no nso a agese surgery no akoso. Ye mpese be develop akwakodru sede enkora bi e ma amenom anya sika anko ye nti e develop ye no. Ye mpenesa wadawroma ehine fa na wo nso eyi kakra na fabua. Chris mame obepeja omo nti bi asem bi mu na woka na mabedwafo emrem. Egusua sretiefo so mo hu me mobo na omo mo ma ma hia asem hia wo mo. Omo hu me mobo mo ye mo hyehye wo mo ma me mesre wo mo ala. Na omo mo ame na me be hu nto no. Me ba beda wo ma se obia hu ketewa bia nsua na obia wo bia nkakra bo no a ebetumi asabofra yale. Obia nom no mo ame hu me mobo na me enkoye operation na bofra hu nto no. Okay. Enti ya mame na desrede eno no odi bema producer. Enti nyame enka obi bia akoma. Nyame enka obi bia akoma. Na nyame enye obi bia so adesrede ema no. Kasa guska no so na sende 0245 301462 0245 301462 0530 507 849 0530 507 849. Augustus Arthur Nyamishrao, Francis Ampon Nyamishrao, Salome Nkrumah Nyansa Nyamishrao, Irene Peku Nyamishrao, Christiana Nkrumah, Michael Ogwa, Isaac Nyakon, Felix Amuako Boatin, Joseph Omega, Rebecca Kwansa, Joseph Apia Banson, Felix Godo, Jacob Ahin Dazi, Stephen Kobler, Rose Ankoma, Nicholas Kwame Okata, Sansona Alphonse Yao Aqua, Anastasia Atobra, Justice Nana Boache, Rebecca Abuache, Kingsley Nana Asale, Nana Asare, Naomi Mana Ata Akuchu Sanso Ena Patience Eniwa Najat Mudiro Business Center Gladys Fosu Bendi 12 Enterprise Lydia Agbodochi Vida Peterson Doris Ayindan Faustina Abba Yoke Youngson Janet Sam
Rashid Nindo Fusaini Nicholas Jr. Akom ena afei Yate Boy Terrier edini bi ena mebebo no yenko na yenko nkofa Ayona Pharmacy yeba edina aka ne so yebebo aka Anchia esnonko emfamfiri Ayona Pharmacy for asoye emfam bregana man mako unim adansidi a amanfo AD obi enya 70 years mako ose ne fibroid etutu 70 solid years the fibroid etutu fibroid yare no onom gynecare syrup fibroid away I see 70 years na Ayona Pharmacy for adro dear sister Marco and totonas 70 years se fibroid etimi adwane agana na wa wo 30 siko ene be yede na se wo de ne de tatahwe wo wani ate na etu ase enti se wo ye obi na se fibroid atena wo so ache eyade edi unya ama sebi abawo ho ayedene amawa mesi edru a ebetimi aboa wo na no fibroid no na etimi ama wo so etimi afa yefunu edru no ene gynecare de bia me ba ha ma komisi obi on mo se wo bo numbers no mentumi amfa efise bebia na me wo na me phone embem anase mponu na me nya tredua na me de atro ne sent no odofo fa numbers ya me ba bebuboyi na enchemu bia ho a wa fre o doctor panyin no na woni no edi nkomo 0597 21 60 47 0597 21 60 47 Anna says 0597 21 60 37 0597 21 60 37 Marco Mrs. se uyobi na empon wa wode no ayemre ama abawo ho ayedena mawo ninsento mu ana aseye a me di gynecare ho adanse de acho odofo kone kopa bito na obi atobi anom aba bedi adanse ese onom gynecare syrup no enne watima fa yefunu a akasima na wawo utifie eyeden numbers amedia to dwei se ofre Ayona Pharmacy fo a se dodo na wo petu a ukọ maso ya ubenya bi ato anampo omamu a pharmacy shop bia ude boru ahonom se wontimi mbo edroni dia na mekan obi so no de ohwe TV ni so na se edroni da so a na watwa enti owura pharmacy shop o se edro wei na mepe efise enne nipa bi betimi aye bi agum nanso Ayona Pharmacy fo adro de eye ba akopɛ ebi ni ba bia ne senti wo de twa wo TV ni so anasa twro adro ni di afato honom eye gynecare syrup ewo pink box mu eye pink box na adro no ehyem enti ko pharmacy shop bia so pe gynecare syrup sa wo ye oba na wo nsabuo hu ensensem etetewa eye gynecare syrup obi wo hono ma obu ni nsa mako eyiyi ntwantoa eni tum ne ba bum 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 obi mponi de ne ba na yase ba wi ni sa adwuma mponu wontumi mpie ene okobi eno na broni e kan se menstrual cramps no so wo ye obi na se sa ohaw no ebi wo so a eduro ebetimi abo na to ohaw na se e de ama eye gynecare syrup empo so wo ye obi a wonsa buo entumi mayiye obi wo hono ma oba de ba 2 days na etwetwa debi oba de wo se nka hu moja ni acha be nanum de e wo se wutimi nya sa wo de no emma ne sa meso konepa kopa gynecare syrup no bi na enom sempo no wo de no etwetwasi bosome eba bi abosome nsia ansa na etimi aba eno broni friends irregular menstrual cycle kone kopa gynecare syrup no bi nanom na endi wakagina mum mesi se eye monopause na tete wo obi won ma cause onu ta me wo so twabra nanso so bibinti ubehu ana ne menses no eto atwa emmabiem na akofa ohaw bi ede abre no eduro betumi abo eye gynecare syrup mako menfa number ne biem okay 0597 21 60 47 0597 21 60 47 and I say 0597 21 60 37 0597 21 60 37 se edru ema ensema na se mpemu sema me to me boase
na makyekere mu yie Marco nipa obeye adwuma nyina benya sika nyina wia e wo se bi uti obabi nka ye wo bi wo ho no Marco na tinka ewu be ma so ni mu a wonte hwe oda ho se timbalog mesraw e banisa anhwa obehwere wukunu e de ma genzi girls yibi enti se wo mpese wukunu obete asi abontene a mesraw kona kope gynecare syrup ni bi watinka na ayira ama yeso mu a wonte hwe no e be boa na ma atinka asa bane wa baba betena na aso edwa na joa wate uhunka ewo empem enti gynecare syrup Marco asantimane Ghana man yenso gynecare syrup no efise aba edi dwuma pa na adana medika ka se eye 1 + 1 + 1 is equal to 3 enti se Maria gynecare syrup Marco mame fa nko impressor capsules Marco eye edro bia se eye sciatica yare no ena etetewo se kotodwen emututu eye rheumatism ena ejawa ukotodwen se wonantina se emuwewo obo wo se ase kotodwen nsuo ginamu ana menanta meto ase atwetweme mensa ene menano nyina eye mititiriti menanta je se mede menai apempem honom o se police anansi ache no anansi so onhye police uniform Marco obede no wachewo eye yare ena eye abaw so ne sentin eduro betina boa na tusa wo haw ne nyina ase ede amaw eye impressor capsules omosa woni oil enti wonum capsules no na wo de oil no etwitwi empo se wutita pai wo pa Marco me se eduro bebo eye impressor capsules mo amusisi a driver for no ube wotima no akyea ne to e wo so otia brake suru ontimi ntia efise ni sisi mo we no papa wotena sa entena so wo ye obi na wo drive long journey a mesrow eduro bebo na tu sisi yare na se no eno an impressor capsules o to ne capsules na o to ne oil mame fa wonko piling capsules for her piling capsules misi koko yare bi e ha adwen papa emema na muntimi nto atena muntimi hye ni nyina eye koko ena eye musa se koko yare ne tena wo so cha Marco de ebe ya ne se ebe mo abada bridjo o mema yon ebe ko fam kra eba ne sa sebi wo yiri wonye obi anyamso woni mu Marco o mu biem efise do na dwo wuntimi nto ntena udi boso akaskala upia sisia na wape baby ada debi 1 minute 2 minute omuso mo mpebiem eti so yo bi ase uko toilet sebio na se amamai wom anase mponu ewo ho anase uyem etim wuntimi nja wunan yi a anase mponu ubekọ ajanan na obo se moja enam wajanan ni mu a meso eye koko yare no ena eye aja woso entempare no kokope piling capsules ni bi anom Marco mame sanfa number no entudwa biem emfa ma yetiefo 0597 21 60 47 0597 21 60 47 and I say 0597 21 60 37 0597 21 60 37 Marco message na piling capsules ni so biem me se wo ye bema na se edu ahomache na sebi obema muntimi mpagya sebi na adabridwo no eye duru ho anisa wonnu wo mpanyin fiem na se wonwu ya eni kwan se obema wu enti kwana kope piling capsules ni bi enom na mboma wo mema yo anase koko na etete wo okọ private obehu na obehu se moja eni na mu anase wo dwunso a entumi emmaye emu hyehyew efise koko na ya ma obema na fon aye kitikiti a eye piling capsules enne beboa na edi wagina mu na mbesa mede tutu dwai Marco ne duduro mu o from a ubenya bi atu dasene yebese hia nyame ensha papa pegi ediako yako akwaje enupa ayona pharmacy fredro eno yako akwaje no eno ana wo hwe na fei utie ne nti no okay yati yewura Robert Onyina nti akwadoma babia wo bia no bomodia se obema yate wonka na udobi epiem ewo in studios has hey akwadoma try you right
Obia ni baby a o pese o. Baby as a crowd there at Zenia. Yeah, got that here. Obi ni abro. Achadie papa. Marco. A chatty for you. Let send the Osura bie. Osura bie na Osura man so as son and call for muscle. They were just. Ma, papa, look, I got 65 years actually. And I'm 60 years. Oh, Babo. Say 60. Yeah, be a refinity age of Babo. Marco Babo. Refinity age of Babo. And I also pay a Quiadoma. TM Panama. I got the money I said, yeah, or chairman was Suma. Or more than a brand I jow when you also doffle. When you're doffle. Ma, I think that Nkoma Yedin and Nano are very, very, very pathetic. But to send right there, American. Mama, I've come to realize giving on it's a platform for breakthroughs. Yani a bompire, ya quantre, ya nyoma be breeze, a pempeja. But bre and peja ewo, a bright or ma a unity. Now, come on, Nsem dear. Say, Yasin, Kunyasi, see a operation and our surgery beer. No who say a rather brass on the amount. And then yes, I am kake. I dance ya your war. One more abaye, Ubiwa, and the dime was CAV or Coboso, almost 1.52 billion. Obey and Adoya be 1,000, 2,000, be 2 billion. Amano, Ubia, obey or power or Koya or Ubiwa and the Yaria, Mammy Bakos and the Babodam was a day, obey ya or Conan the Banwat. A dance yo, ye nim. Nyese bia ye de anoke kene kanti no se wutie ya de edi kan ye obi na ho akere no ana opemwa ena wonyame abu bi se de wo wanya no onso fa bi bua obi meta wa se me ka se be nka kra wo se ne hwan se obi pemwa wo ho na ho ba it is the moment I won obi pemwa me ka se yesusu aye nyini o first time obi fra obra obusa won se me ko we be o free awo ba o benya bra na o ayo wanwa oh ntimi kan be say in that same way na ye wo level bi wo na say obi ba on chese obesre scan na say obi ba say boa na wo hwe on na hwe nipa na wo say boa na o say ei na me so yame hu mobo na ebi na ye ken sebi previous anke wo hwe wo ho ne wa bra bo ne de wo na mu a den pa na nke ese obi pemu a wo ho ba barade ba kwa ese wo hye no so say awurade akai wo entina ma obi ba beje wo so ho moa no and found it to be a womb but the fact that we tie ye ne a crystal beleka cho say boa no na on fast da emra emedam ase e kire say nyame kai wo enti ati asefo na be ye awurade a what does say what tiasi a o temenken awurade akai wo wo bibi a wo be ye dia ma obi wo nhire bi se fi mu banti na awurade ama watena se no se wo su nim fa so bi ade a ene awurade beje wo nkwa fi nsem enti de make kan che obi o tie mi bia no say crystal bell ha wa be no wa base number 1 wa wo tie mi no e kire se awurade akai wo if say eye wo na wo ba be you 10 cities 20 cities 100 cities 1000 cities 2000 e de abo crystal bell e kire se nyame akai wo if say wo dwi pa na wo kai na wo hwe wa bra ba wo o mfata obi obetima nya 10 million de abo obi da wa bra bum but awurade the opportunity amount you don't deserve it. Number 2 aye ade na wo ba be ye de ma presla no aye your pathway to breakthrough. My can't press that. It was the same similar. Do I not careful? No, we didn't so cry. I said, the man, name human union and person this year, for I have for you. Almost share on your TV and a Akoma FM. Baby be Akoma can baby be on your TV can cry for you tamale for you know my web share Facebook YouTube and you women numbers what make us say assess your life and assess yourself. That was I want say so I'm passing me it me fata say me ko bi moa ana obu say won fata nemu adum bi na nyame di adom so obu say won say et say mama obi any opportunity
sebi yewura otumfo nam na otumfo epe nso ano me nso ameno o de yenka no kra mom obi edimirike obi ase you are privileged so betonso am otumfo ayde anom. Why? Because who say because enye nso no otumfo ntimi nto but akonya bi and what the amount nti bibi sa na ye no hane no enye se bi nyame ntimi nsa na tumo no na no nyame bowa na hwimu ntutu ko betima tu sa tumo na ma akoya akoda agina ho na mu nyame di akonya na ama wo a wotie mi say be fa 1000 Ghana bi na da bank ko yibre no na yemfa nko sacrista be yare na wo nso onye wo bi ayite opportunity so what say we asma me I'm telling you how so be sika dia ma eno me kan se me kire o say memma obi entutu ho asum say na omkwa bo obi na de no if you say obi bi no wo pekese ya ye a wo mo afode ye ka afode ba ma ya na obi ho so obi daka me o sikaduro ko afode bi na wabo ko bi ne chemu nche emo na brike twa no ho che ka say on fan se na so bi nko bo afode nko benya sa aka no ordina so bi akọbọ afọde ebi o kru da na ho ebi o so oyi ne yem se kire manager bo na ekru da no ordina so bi akọbọ afọde die na mpesa meka kase ye biara obo so obi anya bia no afọde bo bi akọso obi so wa ordina nsa nso ayi emu baako na ode akọbọ afọde na ode anya sa yedie no obi o wa sebi previous ono ane ba na wakọ ode ne kọ and wakonya sa kase no so the person John say yes sikado asase we ya ye so no de adem bi de kase ye bebre ni pa I just wa ba for de it is what say ya ba for de si a ntinam say ti ase se eye wo kase eye wo mpagya eye wo ni onyam na urade de ba ntina wo se bra ba bobi bra na bra ba ye bi nti wo tie ya ba bia wo bia no we ye platform eye opportunity de ma e bia wo amane bi da so e bia wo ha bi da so e bia wo suan bre o brenie ma odifo bi ankoda da onyu sika ni e be kwa anke koda dada mpa e bebre ba wa boyi bara de bi ho na de ban no enye yasem ya afode mo wa bompa ye wa kire kom wa ya kwankire enko bra na be so seed bo afode ye na hwedi urade be yo Christabel ena sebe ka president Christabel na ye boa na tumo no ma kire mbe ga cho ye omudi kan to so nyina no e ma hu developing stage no baby e sha se free na fa funny pani na adwen wi a baby e de be kwa koduro doctor say 7 or my operation so it means that achekura by feet kura de na ke awie na nka or prepare 6 na the 7th or theater na nka or mo ye de ama no but say ye betumi ya just ya wa boaye kwa ku just wa be boaye ama just wa be boaye ya just wa be boaye anya sa Christabel, a very intelligent girl. We share no kasa we quotation because on can book money or money. I did say that chimbi ye be na so mfaso. Mami a wutie me e bia say ye obania ka be press ye be boa no. But e ye obi ba no just say wo mo kon do say ye mo obi ansa na wo so de to a ye nso ya boa wo. If you say o yonko da e no da. O kakra wa bia say 100 cedis, 200 cedis, 500 cedis, 1000 cedis. $100, $200 mo amwa mononi am betima asesa musika no also bo modern sesa dollars no na faye mumu PayPal na wave send the wave no me ade send it na yemfa nkonkwaji obi nkwa na meme de ne say before so be send no believe God for a miracle jinyame di say se nyame betimi anam wo sika kakre so am aboa no asa Christabel yare a ene won so yare bi ene wabusua wo ma wo fie edi asie no Ewurade Nyankompon onkai wo na Ewurade beye enye kwada because wa ye bi da ena wo nya obi a wutwa to a wo be bo nyame afode abo ne din akasa onye wa ye bia broso wa ye nneoma kase ma age ni pansam nyame no ye frɛ ni nyame no unya na wa me nyame fagidie ye menya na saa kekenya saa wo media dance na wa hwe kwade ye kan be ka se di atro na akyerem but fagidie bi ye se wo pe kwan bi nso a especially mo ama no ne mo pe nkrata ma obi o ha o pa wo woni ne kuna ware o ma bra o munya wo o de oso Ewurade hwe e wo ha se Ewurade me di saa sika yi ba me de akwa Christabel operation me so said ye so for mo kan said ye ma ko ne team e kan said na nakua mo kan me gina saa gidi no so na me so de aba be ye bi na ma hwe de Ewurade be ye me e bia yare bi adi unya yare na tete o yare che say yes and still enko
Any nyame enko apam wo saa kwan so say Awurade memi twa sika me de asa obi yare Awurade me nso me yare no wankasa ye ho nsenkyere na because ye wo yare bi wo a edi nyame na doctor bi antimi nya bofo bi edi nyame na kasa me meje wo enu ano no one time quick no anana yare no afi wo cause the doctor say na akwa asore ye ho bom pe na onyankopon no hu yare no kwa ye hu bi cancer eda no fum obekọ na ayira fibroid eda obekọ na ayira edi na gisa ho ni nyame tentam enyo adwen se bibi owia na se hospital kra ye kema akoi se wo jare na abekọ hospital na ombeti masa yare a se gisa utwa bibi ansa me tese ade papa bi no ni pepa one fa bibi ankwa unya yes ye de nam na ade papa bi asase wo ye principle e was as so you have to sacrifice something before and sana once I can the open this automatically this OPSK and my doctor and sana these are principles anuanom se ye no kan e wo do ne ye pe e wo mpagya wo kese ye ne ye kan and the crystal bell there ono na wo yare ne mum be say se nyame so obesa yare o nyame betimi asana within seconds e be ko but the rade ma obi akwanya keke se won so do de be ba na wagina wo de no so na me ka kire wo Abraham be nipa kese aba be dodo nyina ja yes Abraham de ne ba Isaac akoba for real ojitum so obebo sa aforo no nyame sa fe ne mahu se usu Awurade enti die na wo hwehwe se Awurade be ya wa bra unya ho no ye ebre no ye gina Christabel a surgery so tumor and aba beto no ne tim ama na ya mama hu sunsu so ebi ho ha to ne tim na ne yi ebi ho to ne tim na ne ti aho no ya mama hu ni nyina enti wo be hwe manakwa kudu sa level no ansa na wa beboa ya na da bi boa ye ne ene ya na ye hia wo mo wa ebia na wo kina na ye ni ho bi my fana man mom 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0530 507 849 0530 507 849 0530 507 849 so now what they send Marco enipa nti na enipa ho se edru BBC yi na ye de nipa ne ba eya na wote ho a wadwen ye se eye den se de wadwen ye se eye den no e na akura sei die we to no saa na ye so ya adwene ye obi ni ho anka wo pese obewo ba na obenya haw nkwala abrem obi ni ho ope nanso so abawie ebawie saa eyewuntia na saa de na ye de aba se be ya wo so benya nhyira ye de afri wo ubehunu ne mobo na Awurade Nyankopɔn so ehunu mobo uhunu akora mobo tena na nyame so uhunu mobo o se obi ni wa ye bibia ma me Awurade amanhyira na emu aye te se de wo twitwi adwaaye wafa praye na wo twitwi wadwaaye wo fie no watwitwi hwa awie no wo bewie no praye na ono atwere ne ba bi no wo bewie aye kama fefefe eye saa na Awurade ye no nti aha de ye se wo ba na se ye gigi sika ana ye boa obi e wo ne yare mu yi wakomem bie wakomem fa wodo soronko fa wonan hyem se eye me bani a me pese a wo hu ne se me bani a nka me so de na meye se wei eto me so me de hia nka de na meye me se obi ampie kwa obi ni ho a wo pia se wo begina kwan ho ana se okọ radio station akọsresrade a se wo ye nipa obi okọ feri ade pa na se mami wo hwe se dia osikasa no a wo sikasa yi ene se de o si ye ne niam utum hu se na no bie kura eden na no bie eden se de obesi akasa kura no se wo hwe no na wo tie na utum hu se eden ma no enti se nka bi wo ho anka ha kura nka wo nduru enti na nka mo de omukoton kuku nti na nka wo mote wo ho ahwemu no because ohunu de wo ye ne ho obi kra na kire ne se kan ho se de asi aye ne wanhwe a wo be ma akore ya ye kese aboro so
ɛyɛ kɛse so boro so a deɛ ɛbɛba no ɛbɛba no ehu bi da mesrɛ wo ɛyɛ atɔ wo bo ase kɔ ne kɔhwɛ ebi susu na yɛde toto so ma wo no nti wode hyia ni a ahomte nti mesrɛ mo baabi a wowɔ biara wo kakra biara nsu ama yɛn yɛsɛ wo ketewa biara so nso ma yɛn nti ɔde ma yɛ biara no a na yɛbɛboa nketenkete no nyinaa no na yɛde akɔyɛ ade kɛseɛ na onyankopɔn ahyira wo nti baabi a wo bi a wote yɛn ka biara yɛsrɛ wo Christabel mɔbɔ ai mako yɛ mo 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0530 507 849 0530 507 849 nti kakra bi a wode bɛma yɛ biara no yɛni sɔ ɛyɛ yɛ fɛ dodo akora yi me se fa akora yi sɛ wo ba fa akora yi te sɛ wo de hyeɛ fa akora yi te sɛ adeɛ a ɛda wakoma so a ɛfiri wo nsa a ɛbɛyɛ wo ya mesrɛ saa na ɛsɛ sɛ wofa akora yi ɛma biribiara ɛnsesa w'adwene obi wɔ hɔ ɔbɛyɛ adɔyɛ anaa nneɛma bi gyinkyim na adwene ne nneɛma bi ɛdwendwono ɛma biribiara ha w'adwene wodeɛ ano sɛ wo se woba abɛyɛ akora bi a wɔwɔ ha wobɛgye ne nkwa Awurade gye me nkwa me wobɛgye ne nkwa Awurade me so hu me mmɔbɔ Awurade yɛ me bɛyihunu akora wei mmɔbɔ wo so me so kae me ne nyinaa deɛ w'adwene yɛ wɔ no deɛ wobɛyɛ no onyame so bɛhunu mmɔbɔ unsɛ ne quotation na oyiyɛ no na me tie na me ayɛ ma homte unsɛ ɔsɛ abra yɛ wu Yesu Kristo no nkɔfo mmiɛnsa bi kɔyɛ nadɔyɛ ɔno a ɔbɔ adeɛ bɔɔ ne ho nkurɔfo mmiɛnsa bi ɛkɔyɛ nadɔyɛ nti nkurɔfo mmiɛnsa na ɔmo kɔyɛ nadɔyɛ no ɔmo so nya ho emuayɛ ana ɔmo benya ama na boro so nti saa mmere ya ɔno yi ne quotation aba no ɔkyerɛ sɛ bra ne bɛyɛ nadɔyɛ baabi a wo bia bra bɛyɛ akora yɛ adɔyɛ Yesu kra yɛ nadɔyɛ nadɔyɛ na ɔno de bibini awo no ɔno no ɔkɔfa afiri gye sɛ wo ba bɛyɛ nadɔyɛ mesrɛ ma wo yam hyehyɛ ma akora yi ma wo yam hyehyɛ no na ehun sɛ wo bani a anka mɛhwɛ no nti mesrɛ wo so na aba ya anka yesu yɛ ne saa ma nti yɛsɛ baabi a wo bia no bra ne bɛdom boa yɛ na nyame yɛ adom a embre ni so wɔ yɛnim sɛ bɛyɛ yɛbɛtumi ayɛ ne ntɛntɛm na yɛkeka abobɔ mu ntɛntɛm na yɛtumi akɔyɛ akora surgery na ma no na ɔba na ɔbɛtena ha wo so wohu sɛ di kakra me yɛ ɛna nyame yɛ hu mmɔbɔ nti numbers no 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0530 507 849 0530 507 849 ɛne ade nyinaa wobɛtumi ɛde aba nyame adom adwada yɛbɛsɛ ahyia bi mu nso wɔ case bɛma no nhwɛ akora no ana agyapadeɛ ho asɛm case a wɔ bia no nso fa bra na yɛbɛtena ase na yɛaka deɛ ma wode w'asɛm ba wɔ ha yɛnyɛ wɔ sika yɛadam ase ama mo mo ɛne tie Akoma FM 87.9
Yachayama. Eitama.